ne maame ka say ono ni sika nti ne ba ne mu abo sika no mo fa me for hospital. And the ba ne ka so ni sika ne maame ankasa mfa di sika nkoe. Se ne maame di ni sika be yim ne e ba afi. Ti e ba afi na mo ye na yeto na mo hwe me. Na no ntokantoko obo me. Enti de obo me na me ko fle mamban na maame e be kan ne mu na atwa so na ye. So na oda so ye na maame be fam tena ne nche village won. Sina yete wo no mo face cambo mo discover so enye de bia week ba ko mo discover ti se we e ko be ye manta so mo discover no mo fam ba sam. Ti maame sa ko no na onye mo ko kasai. Na mo ka so mo discover ba nti do. Nti e be so mo discover 2 weeks so ma sa fam baby. Ni esa akom na maame sa me ko tena hon. Me ko tena hon so. No mo he me sa nso mo say ha me ti maame wono mo. No mo he me betena say me nye hwe. Nso na me ni ayi me kunu ni aba. Me ni na ye ejuma wo hono. Me ni na ye ejuma bia so na maame no nti na ni maame. Aso Na daano ni na e wo fie hono. Oka che me sei aya me nkobu nsu no be sinema. Na me bu ma no na se enwumble na village hono sport bible e fa okwa me. Sport baby. Ba sports. Ye fra okwa me. Nti enwumble bia boys no mo ko no. Se enwumble oka che me sementu na tade so ma no fa nko no. Na me ka asade ase wo ko no ma akoye do tu na tade akoye de. Na me ka ase me ndidi e me kwa kotumi dia na edi nti opa no akasa nto so. Na ne bufu e ose so no kan me maka binti. Ne bufu na oka ase me fi de so na me koy. Ti me koy no so na damfo no be flem. Me koy na oka ase so no kan me maka bi. Oka ase onto ma me nto na ta me manto. Ti me fi na me twifa so ko no se me si oka sa me twifa no so ko. No kasa no question them one na baby o moton wi na me te ho no ana obegina no kasa se me ka ase boy na menya no we feche ho ento obo ka ase man kasa so be kasa no be di atem on ne aso mbu ade anu eya to mo se obe di matem san man kasa ento o kasa sa no ko fi o sa bai na o bai no ka che me se me wa adi be siniti ma Antoine kutubo nkome se me twe phone fle no phone so a Antoine kutubo nkome boy ne se hwan ho adwene me ho adwene be siniti ma wo ho adwene be si wo no Steven amu ani tiri mu a Antoine kutubo nkome no sa ka se me twe phone fle na Antoine kutubo nkome Antoine kutubo anu yensu ya da hene pacho das Kuwait yo enti se wo ho adwene wo no be ma no a wo ne na wo no awurade nyakopo kwa me wo be ma no ho adwene ne be si wo tiri mu a Antoine kutubo enkum achai ena de atoso bienu se o se me twe phone fle no phone so a Antoine kutubo na nsenkum na wo ne wo ba no nka betwere ne letter na de akwadwu sika wo twe phone frɛ no a ensuo kro no anku to aso ena de abiem ana ebi obo adua no na kai bla bi dani dua o nto aka sa ade no ye ti amla nto omla no be dani dua na esa yin fie nim ana okose de okache na damfo bi sen on kache ne maami so oni wono na damfo no so kache ayo ne maami so oni wo ti se enwumle ye hu na ama na ndane na fi ade chin ye no mo ka so me dani o so mu nja madua ne nda wono ne enwedo obewu nti ne maami kan aka ye wa fie no na time na akula ye wo no mu no we na 2 months ni Robert so di dwale o say me ono kan na maka nse tade obeta makula no ba na edwan no otieti aso na opai no ka se sade no eyi na edwale akula o se ko me ma ne ba we pade nko beto atwe ne ma mba na obewo no de ama no na ne ma me ka so no ka so pe bibio nti sade ne ma me na to odidi obi atem fie ne ma me mpodi na tem no mo ka so mu jana manako ti de no no ade sa ne mani na abai no mo ka se store sie na eduabo insana man sa amfa bi men yuzu ti na men yuzu nti de sa de enumble 3 weeks enumble no sabe sasa robbers ne se o na de ko no wa koduale o on fa ma ne ba ne bi ti me jan ma ne sa de no ko na ne ma me ko sabai
nti na me ko saban ni bufe no ba bi di ne maame atemu fi ho no na ne maame ka so no tifi okro hwe ne ba no no ankasa na ewe no na ohwe ne so asa bi di natem na ne maame ka se enwumble na ne maame ka so ne ne maame wo ye no maame wo ye 1 week na ne maame ka se si ade wawo nto ono ankasa me kun ankasa hwe no hwe akula to no ka se ai na ka se wawo ndo ni skanti obewe ska kwadi so ono ankasa kun ne se ni ska ma emaye nyae di nto ono ankasa hwe ne ban emu ono ka kire me se me se ono ka ne menti a o ma iska ma yindidi mi amasa se me cha Akoma mo na akotra ba na hwe na me ka kire ne se sisi a o maame a wonti wa na we so hwe wo se so ono no ka ne me ka bi di o hwe ye ye betra ma Akoma de akula no kla be fon kla fa ho nti de na feel na yeti na ni nua ba no ebe ka kire ne maame se sisi a akula no ye ba no so atipa na afi do ka se so nse de ni nua ba ne be kan akula ne be fon afon kla fa no ho so fa no mpo so be fon afon ma ni scam tejua na se mu ana results by sa temu no mo ka sa akwa ni so ntimi go school ti this year no bebi am ko school mo ka se this year mo come no ko ntia me bless school be je we entry ti me ko na ma me wo ka cho mo sisi ma be ko school nti o sa akwa mu twan no fo na mo tejua ne ma no se be obeti me twan no fo o mo ko mo se ma me edi na tem to mo ba hono kama na mba na ye ne ya no ekuro ye nem ye ka che ne papa no ne papa de 1.5 ne ba ti e ko ye na ska no mo ka sa anso ye eduro mo ka se 2.9 si ma me de timle ne e ko ye no mo ye eduro mai na ka ska be fie ne e flow mo se ska ye be fie de sika na asanto mo sendi ska na me kun ne ma me de phone ma ne baba ne so on kan che so ni wono no ska che si enu nti ye fle na se bia ye fle e ka se elo ano o jeju so elo no so wonti okay network ni wo nti ma me ye din ana ono an dis ka ma ye de bai ti e bai fie mpo ma me we sa din no ade chie na ne papa ne bai bi kun ne ba be hwe no so bai na ma me ka che si ska na so flo ani so mo no ka so no ni ska na ma me ka se you na ma me twa so no ko ye by ma me ne busiafo nyom mba ho no ana de ayi mekuma na danfo ebe afie ho no na ka so abehwe mba ana me obisa me si fie ho fo ma ba na me ka so mo de omum ba ifse ye free hospital ba yin na omum ba ho no na so abehwe no okay nti wo ma me ka se su akula ni di oyin ma wa be sand di wo flat no efti ma me na mo de nto wo hwe akula no ana onu suku ofie a ka chi fie ofo si ma me sei mi kun ne maame maame nenim den wutuntum wa na ko kan me kuma na danfo wo kun ma na danfo akoka ne fie wo se wo maame sei de ade akra ne to no nanim den se mario ka se den wutuntum wan ka mario ka se nka gafra wo se nanim den nanim tuntum se da sento ache debi ache pa hone ye wo patron ye wo ene ma tra ho ache okay enti abrante no so wo hu ne wo ho kra na wanyanse wo pe no na enya be sen me patron na enya be sen 12 years na do be 12 years na je se wo hu no ho ache pa okay wono an na ba wanim be ka che so wo pe wo me patron na danfo ne ye wa danfo me patron me classmate okay na sabe na wo GHS ana SHS am wo GHS saying 1 GHS 1 bachan I see inti sabe no wo hu no na wo mfie saying bachan na mo 13 wo hu Steven amwa no bachan na wo mfie dumiensa 13 years bachan 13 years na wo hu 7 amwa bachan na wo GHS 1 bachan wawoda na wo first born ni bachan me first born but enyo ono nko a enya amwa nko a ene wo first boy bachan yo na me first boy enya amwa na break your virginity bachan no omboa bachan yo no me nyinni ye me ye na da me bachan yo no amwa bachan enti de din kan ya wo ne wo da ye wo hu so ye virgin
Me pa twan. E de no hu ya wodi hu so ye virgin. Ono an ka che. O ka ne sen. O ka che me se me ye virgin. Aha. Wo se de no na wo bisa say e ye de na hu ne se me ye virgin. Me pa twan me bisa. Ene na wonya bi. O first boy ne friend say. Pa twan ono a Steven. Enti obi a won fa be mada. Ena wa downfall. Wo classmate be ma etumi de wo ma be ma just easy. Simple sir. Adian wo ka fa amwa wadamfo no wo ma amwa ne friends say. Patro friend oyo. Me patro friends say. Omo friend yayo. Yayo. Patro. Yayo so ti ho a. Me patro. O patro otikase. Otikase. But unum yayo nua. Mene eye midweek ukuyada enenso yakọ esan aba ebiem sade enensuo no eguguo no na chesenya asem keto akora wa akwadwira so obesori perfect won paso pa de da wa hwa obeda sa na yiwadi eno nti yesre a driver for so yenam kwa mu nsa da wuri ma yenya yemi na ho yenya hwe yie pa sanse meba konkoli wo fa ho na wo de ba no sade ka bi anim si yie pa no wutimi hu se driver ni no sabre baby a woda enye kura eno nti mo da wuri ma momodi ase ebetumi aye ahweye na bibia aye kama midin de Maa Akos eye Akoma 87.9 FM bodon ko pepepa wonua TV betum live de ama mo anso mo regions no a munya radio no mo so matumi ahwe bi Facebook eye Akoma 87.9 FM and YouTube eye Akoma 879 make say na yawo de yatum wo Facebook and afa YouTube live wo de anse obehye de amaye Neki Pizza Fan Club GHUK wanum nyina boy chidom eno nti bia a wo bia no Free FM 97.5 ene manager da che hene ene na pam for make say wanum so abia mu watachi mane o ya che say obi anso ehwe bi etie bi ewo eho na na akua koko ewo ha Evangelist Samuel Mensa Pastor Julius Naba Sikapa sanso no ba ya wo fidua yimu Ismail Heward enebo mi chidom ni adontene as producer edia meje so ene Maa Akos program no eye Akoma mu nsam every 12:45 de ekokosi no mi ensa eso enu nti ene bo ho nti Mr. ya check mama because wo mo niema no asesa bepon exactly 3:00 okay that's it na yenkwa na mene minua bema bi enkonkodi enkomo na bomodia se wubetie na asem no eye pa na yatumi aboa no na de meka no se we de meka kire nyankrompon menim se sabre wo hwe me na wotie me sense na ni ba ko nenso mu bia nyina na so ba ko eti asem nyina I can't call your name and end up in shame no way nti nyankrompon me say I can't call your name and end up in shame. No way. You are my God. It's a new day again. Lord, let your grace speak for me. Bemana. Now what to say? Debi o. Adi anyiji na mu o. Unti won say de committee me aye say yo. Na just say but we nyatena konya yisu a eye ni bre. Wouldn't Mentio Bidi Seidu Ibrahim. Seidu Ibrahim. Bemena. Me pacho won so den. Isifu Ibrahim. Seidu, ofri hine ne baye. Me wo Kumase ya. Kumase fa hine. Afro Nkwanta. Me da se. Awie e wa Akoma mu nsam dwumade so. Ma awie de boko. Emo ya. Enso makonim. Emo ya. Ma me kan na nsu. Oh. Tobuase Ibrahim. Ma. Ya say bema na numa dura den. Bema na numa dura enyo no. Se what ya say? Aha, enti bema nsu. Bema nsu. Nti wo de ya ntobuase ya pa edru ba bia we so osu asu ni nyina nsu bi mu. Why? Ma masam milani say. But the masam ba. Papa wo aja efie. Before the year 1988 no will my free mu. 19
88 na oluma free mu minue onu oluma free mu kura akola yi onu he oluma sa na oluma free mu na me on north ya ma principal papa ye mo sini mama ye ma principal na papa yi free mu no ye nua pene fa Karim Ibrahim no Nigeria oluma e wachi no ba ye ni nua pene e ya so de money afa mano na so minua no oni enini ye ya bona say o ka hwe entie me de ba ha bedu ya no no se yemfa nko ye hine ho na mama me kwan se yemfa nko me mfa ni die ma wo hine no ye koy ma e kodu ya ma me bai asam no won kan yo won kiremo asam kra de unua Karim Ibrahim edi aya mo papa wu achi no eno de won kan ye nima de kro waja efie efie na odi jaye no wanye wilan to so enim se woni enu yapani Akoma FM atakwa medania edan kro a obetre mu ye nyina yete wo fefe oluma ewu ye didi bom ye num tin bom oluma ewu achi mmakola meto wonu imama ya adwuma masa ya hye dan miensa mini ba ko odi ba ko ni eto kes e wona papa wo som ya wo bo bra ansa na etu aba afro kwanta mini ai wajiri nyina aboso ma ko bia me ne magusi se kwa areho waje aboso abro no so ohia no yemfa da ba ko fansi o ma brewa no oni no ongu Karim se dabi o kan wa twesikan Nigeria patapa ma bona me ko police station foli kurumni eko yenko ikwa ben prensa me twini wana mse dabi me mfa mra nhye me se majuma na me ma uhu mi sa no mani ade ba me so me mfa mra nhye me se na mse dem na be damu muna makabia ebe yie nti momwae na obi anye na so ni efi no nyo na si ya onye no top plot no onye ne dia onye ne dia nti ne me de ba me da mo se Karim no ma me dia me sada me saya muna makai ba mu o ma obi aye nche na obi anye ne dia na bro no so onye ne dia ise me da bontin o me da bontin because kiti me da bontin adwo wona me da 8 years ni me na dem da na me da da mo nti me ba ya masem yetia ba Karim ade a woye no enye ade a Karim ye no enye woye patapa eno osase nti unim de ntia me ma meba unim ma me wodi kafra ji wodi mi hu sere me Akoma FM 87.9 Kumasi we aha ye fidie machine si wani mu keke ye wadwen sa wo ka sam na kire wo bi wodi enye wadwen kra se wo bi tie wo ambonten ayesa wo beye mistakes bebre untumi nka sam no said wo se wusi eka no enu tu wodi yi wani na ka asam no from head to toe wo papa tiase ni awoyeye ni awoka kire wo ene ho ne manyina akopim se ofri mu ni esi ya ma Karim ese wo mamo ejapade no ebie ohun nya toboase ka nyina ye wadaje de ma ebre no kwa na se beso a me yanka se meka kire wo enti wodi empre wo ho na yenya sem mu sese wobu mu gyen ye nti bibia ase Karim oye hwan woye wunua wotoso se woye wunua pani woni ni fi maame baako papa baako wodi kani nyina fa kire ye why nti meba sisia maame ma o time heba mesha enonom na entumi emu awuntu madedi ani nyina ase emfa free ho emfa ema time o time se wada wenum na ato awuntumi ndi ehuna me yawo ebetutu ni nyina akọ sanso na time mesha no campus so wo so akote yawo ebisi immune system no ema wunyini yie oba na abema ya watenka wo fom wadura no abanu ni nyina no mu a etumi ebua mo ema enema kekese enema mu hia bibia etumi ye kama heba na famasi shobie mu nyana fra 0244 417669 0244 417669 na Emma wonsa enkabi ebia heba kra na kera meka fo wonom adi ama wo no mesre wada
wo maame anasa wo papa obabi wo nua bi odofo bi ena sabre wanya eniyade ma ohwade a wo hu ne yie eye ne se bisibisi ene ho ne ma ohwa ne ni ase Akoma ne ni ase 87.9 ya wo posanani oha no se de sitie bia no ebia ba clinic suffer rasta suffer 3 days mese wada obetutu ase e de ma kofa dro bi amuso obema obi bi agu aduane mu a obedi a ebekle woni no se nyina kama hypertension stroke prostate liver kidney yade ni nyina da ode fani nyina chechire ne boa na koja egu ebia ba clinic so na obehwe na fe watu ase mo wada ho kuma se kwada so dwena se obai main market no do ma hinkro obai Beneza preschool no woni apia kubi coastal ene bofi pam pamadi na fresh 0541 565 199 0541 565 199 and 0503 Akoma FM 87.9 Kumasi. Na ene wonum ene enkomo na emom no 3p garlic mixture I know ene edura mansa nyina da agi atomu a yenim se wo garlic ene ye de natural plant juice ye de aka ho vitamins mineral vitamin C ni nyina ewo mu bi edura yamfa nhia nka wona afi yamfa ensija so na so yenom na chese utunu se bibia ye natural pa ebi immune system no wo sugar no wo soro wo pressure no wo soro stroke asthma anase o dwonso a wote yaw wafu na ayese no bo da sente hye wani nyina no wonom 3p garlic mixture etuase ubenya bi wo ba bi etu onro bi afre Akoma FM 87.9 Kumasi 0248 0248928824 grow fire mojadru papa enunti esewo ene mensi nyina yetumi enunum grow fine emojadru no bi netumi eboa yen yede koko na yenti oba okofichira ensisi so anase ema ebaketo bia neko bosome utumi ekofichire be ne wo ho eba so utumi bo wonsa no saa wadra obenum eye grow fine emojadru no bomode ase obekofimase ne eba sho biemo ubenya ebi na otisi ka no so enenam na epa grow fine odende bomode ase ubetumi agina no atobie 0244596532 0244596532 Kumasi. The Bills microcredit say ene wo ma bosia na won so watumi e de akwakoye adwuma bosia nsi hu bia ne hu ni nyina ene say wudu susu wo Ghana card beba niama bosia 0596920833 0596920833 mame sama mo akwaba emfa emra Akoma 87.9 FM ena fe so onua TV mame nkobiem na mene Karim se dem sik ya kan say Seidu se dem sika no no fitiase mame kano se de wo se wo kano pepepe enti wo se de na asie yenko Akoma FM 87.9 Kumasi. Papa Ibrahim and no water mame Mariama and no we ma Karim penny. When in a coffin pigeon Karim penny Alima di Karimachi Karim Ibrahim Alima Ibrahim Seidu Ibrahim Yusuf Ibrahim Fatina Lasmo Fatih Ibrahim Yanko Ulma Tiasin Ulma and can't jam is a million ba. One can't jump there, Alima on your back. One can't jump there, Isif, one your back. One can't jump the Karim Kwan or no. 87.9 Kumasi. And the father wound a chino. O two choir or buy no, and or no was sisters here, the one kwan, ya no. Or no cry one, no mammy no for that. Zinam Diablo and Bahalo. Also, one no mammy no for that. Nti papa japade no ono kwa na ede nso wolumai wan kasa anchira me da wolumai kasa Karim ono kwa no wo no nti Karim onfa fie no lailai me wolumai wan kasa anchira me ye nyina ni ahwi bom wolumai tia se didi bom ye no bom me me bra wa bra ye ho no oni papa no ene de Karim se odim ye Akoma FM 87 Karim se onim ye yo nti me ntifie o me nu won tifie o abronte soso the mama semina yetiawa okay bemena me pacho onso de na wonim fa ho bra wonim kakra na pagya wonim mama Emma me pacho si emma o ade ne so ma bia enti mo ncheke sound no emma me se ha na obi akomia bibi so mo ncheke ma me papa yenkwa
It's a rare different people man say some years more also. It's maybe be anyway to compare on to still have more young. My I know you in the mobile one team. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yo, me that say. And see, Saidu Ibrahim. Okay, into o papa, near friend is saying. Papa, Brema. Hey. My name is But you. My friend Brema. Your friend Ibrahim. Your friend Ibrahim. O papa, mo papa. Okay. Me pacho ahina na motie. Near to Kes. Nana must say what you would so. Okay. Nana Himaya would Ditcham so. On it. Okay. Ditcham so. Okay. Na okay. Nti mo papa no ye adwuma ben. No, o yes kit anima. Security. All right. O papa free mo na wo hefa. Papa free mo no. Me na enyan na etie. Wo kesi wa. Nti wolma ehun so be free mo no na me bla no Nigeria. Okay. Na keto ezo ma me ho. Okay. Nti wolma ka chem say ye ne awawe na obie no awonim ba bia wo free. Obie ne wonim ba bia wo free. Nti me no ma miska. O ma me sefa. Na me call off. Nti me do no for me nya 6 months. Na me for the free mo. Na chese ya wo munyina wa ha na. E wo kuma efie wa okes wa. Na ma se wa fie. Ene mo atena ho ache. Patwan. Nti ho na o papa na esi ne fie. Da bi na ho na osom. Na osom. Patwan. E wo school mu ho. Na ma se wa ho. Oh. I see. Fru keso ho no ba. Na ma se wa ya. Ko sa duma la no so. Sabe ne ye futu kwan. Na ma se wa fie na e wa se ho na ama musisi ho. Kanya me bla na man kaya kuran ke ni problem. Wo dia bro. Nti wo papa nya fie se asa na wo free mu. Eh, onyini. Okay, na o papa. Oh, okay. Wo yare no free mu ana say. Dabi. Wa nyare ana. Dabi wa nyare ana. Ohunu se obe free. Onya be 100 years. Oh, I see. Nti sabra na munua ya waje fie Karim. Na watena Nigeria ba mfie say. Nigeria first why na e pamom. Odi dia na bae. Wodi dia na bae. Odi ni hwa ne kote. I see. Okay. That's to say, wo papa wu ye no, wo papa wu ya nsa wo ba na wo ba ya nsa papa wu. Ulma nsa no ba. Ulma wu na me wo north. Nti me ba no fi Nigeria ba na busa sifu. Ana ni wo to free dan mu di dan ma Karim. No was na mzo okay. Anya hwe. Nti me ni me nua ye da balandam. Na nso hwe o case one more ni anya ntuma afro kwanta. Moka se onko chembe bia musie mo papa. Oni mo. Enti mo papa wu ye na mo ye na ye bibia wie ye na di se ya sa na Karim no every Nigeria wo se ne fe ba. Ada wante se mo papa wu. That's so on kra no obi ante ne nka. Emma. Oh. Okay. Yeah, man, so yeah, ma,
wo enkasa masa mansu mani abre pa wo nani abre nti de na me bisa no say enti carry we kan person pay brama bre ho se man me dim paso nche mama you me say me ba no enti 15 years na one wo papa sa bre no na wo papa ka say o ebia carry my friend me ebia edan ebi ni ho mama de wo me say papa otim tu me bi ospake me say me nko nyira nko he bi be carry mu misu me nyira o se me bi o misu no nyira o me ne ko me nko hoda one mo ni mu ni apani ana karim one e panyin ma one mama panyin papa ba panyin anse na lima no mo ne ni nyina free mama ko ba ko e ma me na ba ha na no karim won e se nke free so karim e se 20 kwa free so gram mo nyina mu free ma me ba ko papa ba ko na so so woni mu oya akwa pa wasi woni mu mama de ba na no na mama wa emre ntre ma fana ma bi we dey yam mama e wa asem wo ti ase ni me kura me ka say bia money no free e bia mama na papa ba ko anya mama ba ko me na mpenfo ya me na be mama me akula wum kura se me na ko but e me pa asem brand me sa me so me say kwesua na mfre ni agoro oba e dan me dem say me tu firi ya mata de say me firi me tv o me bia ma kura se afi wonya hini wiye no e kon re afa so no obaji music ofi Nigeria ba ka jem se okoto ka breme sam na adwuma one place oji music so okofa ka breme na ka na ka habo oji sika no koye no mama oba ne efi wora so amhyenhyeni ore ba e na ka ne gum ka ne wahin okodi sika no fa ka na ma oba ne di na chi anse bia twice ka mama mane bere pa wo nem so we tema okofi ya no ma yedin se mbra no won pento no pen no a siwe won chere won fo obi amfa ndem ma no yesa pa efie na yesen ndeba ko 13 won ko fa ni nyina kuma ko 13 mama me no ka che opa ana mu nyina enti 13 no what bi mu no de bia ma wodi ma han no mama won fi mama o dem mama di kwa edin nya san keto mama na wo no ade mo papa ye wo ade ma no ana wo ye ben fa ma me se sa fi no kwampo no me ni we na be sa fi no no wona no be bia se kwa de mo ne papa ti a mo bra hu no wo Nigeria me se Nigeria wo fi Nigeria ba no fa hwe ama o de hwe no ko de se ya na ba wan fa fon se kura fa ama na fie 13 dia ade na papa wa fa ni nyina wa fa wan fo kwata wa fa ni nyina me bo na papa dia ma o papa de bi ma han sa wo dabi tema ine ya ho no papa wo mutim na papa se o mo ntra mo firi ni se de ba ya afie no enye basa ndi se ye ko se kwa kwaje bibi e ko kan ni fie ko kasa kwa mpona papa mpene okay nto firi mu no ansa na we ye ko ye fie ye ni fie wa ye basa okay ni ko ye fie wo yi meba ansa na mo ko fie opeje o mo kakra bi ma me na ye ma me ntrase na ye wi ama ba ba beto aso na fie rooms ba ko 13 die esidan na mutimi munso nyina mutumi jai ni nyina de ma ne sa nti say ya 1 room 2 room 2 rooms and 3 rooms bi kra no a wo de na 13 rooms no efie na wasanke de ani kwahwe ni etwa kra ansa because menti ase ma me I can't think far. I You can't think far. I can't think far. You can't think far. Ya ma me akoshadua ya power specialist fatty liver Pepe egusu ekoso. In fact, fatty liver ni gusu ekoso. Na me nso mi gusu mi tie fidie so hwe etoda bia se sema ba abre wo. Etoda bia na ba no kra na aye dina mame. Enso mo hu donti. Esan se de ekeka kronomi ankasa se me she consulting room ho a. Ene memfumfu abi wo ho mani boso a na agime nsem. Adenti na se nipa ye wo wiase ka me wo de me kan kwa chiri kra no. Emududu na wa fatty liver. Fatty liver so aye bubo ni dini na ede kwa wo. Enya de papa. If you say ye kan nipa bebre wo brebu mu hawa ye hepatitis A B C D. Ni titru ne hepatitis B no nipa bebre wo bi kura o mani ni wo mo ho so. Ya o mo brebo no esei egu kwan so esei. Afide fatty liver so asa asori bim. Ndi onipa ba ko na mi chese ono double jeopardy no. Or hepatitis B, C, D, viral infection. We are wasan konya fatty liver srade doncho no so bam. Na ne yefru na yekutu na ye bam. Easy. Na no kwasem ne se wo gigi wani mu a. Wo gigi wani mu a. If you say me ameti ya make minimini ya make papa san se wo hwa ye dini power specialist eba hospital no. Enye bibia say ye bia yaresa bia ne ye bie ne say a specialist for hepatitis. Na obi bia obetima hepatitis na especially wasa beji award to say power no. Na chire say wo ka brebo ho asem a
na onim de o kapa if say enu na ya na biti nipa bebre me hepatitis edro me hepatitis edro na so woni brebu edro be de wa hepatitis aboa no hye brebu no mo hepa ne na ye brebu hepatitis ne ye brebu achimato wo ho asamasa ohunu ni ya hepatitis obi say hepatitis B enye bete eni nti se wugina ho na nyame anya wadum wo hu se nansa wo yefru ne mo ye dududududu wa ngasa bo hu so a emmo edura na dua wuntumi na yie wadidi aye basa wonase atata wonase aye du bibi ni nam ye nkukurukuru te se ban so onye ba eno so onye kura eye srade sanse brebo no wo nyame bo no so hu brebo photo eda TV so a na se bonsam bia nyame mu a oye hyem te sa ayewa na moje di mu afuru sanse wono no ye filter enti ebra wodi aduane ama no adu boni nsuo adu papa eniema wi tramo no nyina ma brebo no ono de ne ho odi ade oye ne se odane ne ho se no oso ne so odane ne ho se no oso ne so se no wono mu kra ne so akata o yes won wakobe won anti akosia won ba bi aya snow ye twa snow photo abada abro chire snow do tumi kata nsuo no so tumi kata nsuo yeah etumi kata nsuo no so ka akora betimi afa so that time chapepe na liver na aye wo ye funu no srade na kata so nti ontumi home etumi nya adwuma na no na wo pegepega ni mu ana wo tinkata ase o bibi ni ndam yem eye nya bibi papa eni nti na media yem hyiehie wo ka kire obi bia wo hwe mi wo tie mi se me pa cho ja so den no eye serious me yem hu mi kire bibiduro mi mpa bibiduro wo kire bibiduro mpa bibiduro na banki wonum yare ahwe banki hwe ne ma bebre ana moja kura tu kese ade atwa na moja tu kese a wo de yam banki tare so fufuo na in fact fufuo na nka sakura wo secret bebre na no kwasem ne ses wudi agora na wudi nkimu a me hu obi abetena manim na funa hunu doso woti su benkata chi kakraka na yiridi na chi na funa hunu doso achese ne na se atatai nsuo ginam eye fatiliva enye bibi fufuro no kwa woni hepatitis B C D but eye fatiliva enje ya rehosem ebi sese wuni virus pa wo mu de ni kwa so brebo sei na mom sei no wo buye wo ya wo chi ye wo ya omfiye wo ya wo mposo wontumi na anade nya de abetumara cause brebo no wono wondimi hu me no pejapejare mu wo be de wa mo wada wa ye dududududu wo na se nyina pejapeja mesro baby bako pe na me kamfo ama enyiji wanim na nya mi kira bibiduro mi mpa bibiduro ne nkonto mire kura isa yade eskonto mire ye duro susu yedi ye wia ye di nyado aka ho nyado anya bibiduro ye wia ye di aka ho bibiduro ayo wunim yare ye hwe wo wia wo se mi kire bibiduro na wote wo na abrebo no sei wanhwe ya na de wako adu ko dich na de wako duru nsie do nti na be kamfa ma wo se power specialist eba hospital ya hwe ye wo kumase fe yase adua ya ajanshin tietietia enkranso ye wo kwabenya ACP road so se mesi wo power bus stop and attack ready Anaji Estate. But George numbers 0244 54 44 44 44 22 0244 54 54 44 44 22 and a 0200 38 38 and a 31 0200 38 31 your WhatsApp line it can be faso ne pa bekire e 0555 79 78 0555 79 78 me pa chaw enyi ho akinge sanse brabo na dru stage bi no mo de betra manim kwa ya na me wera ho minim ne ameka biem evi said ye dre de ato apentene eni nti na nsesa wo tena ho mani dru sam pempenso no say ya dipa bebre wo haw bebre se na chiri kase na yo ko yesi hu abiebie yesi hu atwitwi cartridge na awe wono so ase ne sei mujejire me mu kakra o onipa wo na me wunya nya accident wa chiri kase hu abiebie cartridge no awe nsam hadi na gina yaduane ne so
na emom no kura wo mu ne se enha wo hu bebre sanse se katrege na hwe wachini ye wo ya bomodi ne tua na mo defo wani kire mu wo power on sa so wo nantini asoso wo tu se ya na abesi wo nantini wa wo gina we wo nkwaye boni bia police fo so kura wo mu eye eninti mesra wo nane ye wo ya yo sosoro bo se kura style bia ba ya na ye ba wi uti kura wan hwe a wo nte wo so wo na mo wo ko ba wo be ye ne dai pa che otua na mofo ni kire mu wo power ye be ma waduro no bia no ye wi ya ma obi so dia sra so wo de be wasa so ha sa akasa na sa ne ye kanon aha eno on se nine na enya adwuma na ye sosoro bo na ya wo di tia ono mu a wona na se tofo tadwua ni nyina twetwenwa wono ne brofo di ye frɛ na ajoguo ekora wo kora nko esanse wo bere wo ni na ya wo nko moda mo nhyɛ saade wono nso wo ni na ya no go anywhere na eno ne ye frɛ na ajoguo bo modi ne bra ye be ma wonura nam na wo di bi nso asarasara so kokobu no mogya na ba dudu kokobu no yiyi dudu piamo nko da ko pia no go enko da mpacha otua na mo ne fo ani kire mu wo power fibroid no etu mogya too much say de nipa ni ahoto won se ye kra ye ni di yi enga ha ye free chana ni be di ahanhan bia bi na ni bia kira ahanhan agi se kongo mu aduane ntiri atu abrofo mmere bi na to ye ne abrofo no diabetes ni start ba ho mi na mi so ye se abrochire yade ayo bi diabetes ni enim ni din o ye se abrochire yade ayo bi abrochire yade ayo bi na ye diabetes enne de nkola mo se ye funum njara nkola mo ye funum se ye se ye mpa bibiduro ye mpa ahan aha di ye di kongo mu aduane enso ye tie awia we na be ye obroni woto wa twese ka akodo da wo kwa akodo wo si kongo mu aduane na wudi be na wonya energy enu nti no amma se die do kwase minie nipa ni moja dada nipa ni moja o na wo ni moja na moja su tu kuram se nti ye me nana akosi ade wo se yansoma bra awo no esa usu timi nya bi sanse ne kura 35 40 na nipa nya menopause ye duane nye awu ni benti wo be ye ne den mesra otua na mon na fibroid no bra me ma woduro wayi asaba no problem wo de bra ye be ma woduro e be hise edwe na e ba papa etimi aba na so watimi afrɛ se mi ankasa meba aha mesra hese wo sa no edi nipa wu na edi nipa nya edipa ni asomdwe ne nya ahoto obi a wonam ne boye ne ya da chi ye ne ya ne mfinye ne ya ne ya foro no eno no ye ka na ehuri eja gumu tutututu adaje bi eni poso aduane wudi ya na wafe wudi dia na aduane na tawo asomdwe dia asomdwe wuni bia mesre wada roma wontiri ye sese adua ya eske eninti na sese wo babia wonam biara he ko babia etuntu aduro biara wo kwa akotobi na wo sokonom se be queen ni din patana ne patana kono ye power specialist eba hospital ye gini bebreba ya ge enu adua ya ne power ni na gina hepatitis ne osaso ne die nyame ya adum ye de na babonte ne kona kotobi na wo so nom na wo hunto emojaduro papa na ye adua ya tonic bo modern da hwehwe binum ne mo wo mposo ye wo ya adua ya ointment nso wo ho ebe boa wo papa ma wanka sa ho ato me de adua na dwena mansere bia ndimi no kura me na me se bitwa mo se trono no ebe dura nwume na ma bere yie enye yize abere wabo no wo mbokora wo nka se mbebo eni nti na de bia me de adua ya ointment sra na bibi bia de da na kwa so dirigajiri ne ye mema duro wanhwe bejojo ma wala nkasa wuti ufie wura fie kra na ayem siso eni nti na esa wo hwehwe girikagire du papa ko bebia yi to nuru biara ya duro no kwa wo se me pema me adua ya ne power nuru ni bi fe ba cheme ye wo fe ba duro bia ya de bia se de hospital no ya de si abontene eni nti bo modern da hwehwe binum na emo mesro o sane ntena ho mani ntutu ye mu ntokuru na hwehwe adua ya eske ni bi nano medam wase se asa momre na so ana samwa nti medam wase eda se nani ye behia mo amuti amutwia na mo no nyakopo onhyira mo sanse mo ba ye monya asomdwe na mo so amuti e de bia mo ba no mo di nhyira ma ye ne mo di bi ma mo ya na ye mede nti nyame onhyira mo modwuma mo ye na no odin o papa si fie o bra ne bra ne si fie no mo nka ho pacho 0244 54 44 22 0244 54 44 22
22 na 0200 0200 38 38 38 38 31 31 0200 0200 38 38 38 31 31 ɛna mepakyɛ WhatsApp line no company show mini bibi bia tete wo twabra 0555 0555 79 79 78 78 0555 79 78 78 Kumasi Feyasi adua ya junction kran so power bus stop e kwabenya takrade nso anaji estate mama nyame nhyira mo na mo de mo adwuma mo ye mimi ntimi nya kokoduro mitimi na se obeso no mo ko edi ye na edi ani o mo kwai so bi obeso no mo ko edi no dia ne ebebem papa ne ehun se ni nua no mo anase enye ni nua no wo mo nti ebebem ezabo o papa ngo wo mo ya ba ne ebekoro asase ba ko ye beja ho akoyin so 13 rooms 13 bedrooms die nti na wo so ofa ni nyina tu nua no nyina mama menka asem bi nkyerɛ wo bi wɔ hɔ ya woni di wani ma di ayɛ wo papa ya woni di wachi so adi ayɛ wo me nada wo benu hu kura so wenu hu kura so be wi ase abotre mo papa de si dan no 13 rooms papa mo mpa adwuma nye mo so mo ngere mo ho na mo so mo mbɔ modern na mo sibi why bye bye okay mame ntwa so e wa ha se ha e ya kuma 87.9 FM na fe Onia TV ai ene na chese se we munya idea ne na pani no so wonu so nya mu ne na ne fie ni nyina da emfa emo maame because maame ne papa ne breye na ne nya ifie no emu ma maame ai eti maame san emra musu ebiemu wo free Nigeria ba ye no na mo ti fie ho meboa ofiri oba na mo ti fie nim man fa hwe ama okay okay Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. enti oba na mo ti fie ho okay enti eyedan mo te ho no no beto mo na mo papa wu ye mo ye ayie kokosie no ne kapre nim ne sempo anim okay nti oba esi dan na mo tu ba bia mo te no eja ho nyina dem ano ni enya ntu ma afro kwanta ho ye tu okes wo no na ulma asumami na makoji fie sky edi amre asumami tu ulma ni wuyi free mo na me ko no me ka dem say o se me ye dey mi ko fie ukọ afọ nkwanta fie ho efiri wo case wo kwa afọ nkwanta Akoma FM 87.9. etu ukọ tena ho no na wo de wine hwibom okay ya hwibom no da so to case ho enti e adwin say plot bi da takwame da no e wa afọ nkwanta ho afọ nkwanta takwame da no adamu enkron enti mi e ni say sanity dia na bele da horo e wo se tumi she da e blog na ye de touch na e bu oni aka because ye ka se bu ni na egu ye riska ya mo de besie enti ye na aka nti di fi riska mi so bi be de mano sabe na me ko kwaso wo ji ana wo de ama wo bra pani no Akoma FM 87.9 Kumasi. mi am de mi fifre o ye fi riska ma mi so bi mi am de mi fifre mi to cement kakra se share e ma ni do ma lent na muzika ego ise de ma dia ere ma dia asa ndi fiens ka ya gino o so fatu afu ni emoso na ma mi de misa ko e ba e no complete na why na complete Karim wudru senya wo ba no complete empoma okay two coast chance de e fiens ka de to chance ni go okay okay very good ti le ba e na boss na misa fa ni ma na me ye na me ko Akoma FM 87.9 Kumasi. In fact, me no man me ko check ye. Be Me ko di be 3 months. Awa bi jawo. Man do. Okay. Me ko check ye me ka so be kan fie.
yɛmfa ma abrɛ wa na yɛsi fi mɛtena baako na wo nso mɛtena wi na atakwale no yɛmu ne kakrakra na mu nsi Akoma FM 87.9 Kumasi. na me ba ya bedu ya 3 rooms no wasa de ama de so na jo me refi o na me say me refi no wo nso ba me ra de mo na jo na me pie fra du o na me re na me say na aka o ba etu ba wo koda hene efie wa atakwa me de enimu ba kasa dia de chi no ohun se ba wa se sa wa pie ko apata na buza ma no wo den se ma aja Akoma FM 87.9 Kumasi. Sabeje blog da no se me bla jini se mska fa mu di pa mi ko bisa me bla sabe no onye ntu ma yo no onye ntu ma di mi odon kek mi hye ne ma na nim ni eni suo ta da ya ai ko fa o ba du apatra pa eni oba ni bo me dua eni ntina me ji 5 million wa musa otu me nya botem me srew don kek won mo na yen bi ase na wu na o bla no o bla pe se o ka na o ye ya wu no na me se wu jidi enti obi abodi okofa wo ba ne yabonu dia ena wo gi obi 5 million ode ne kwotena momo efie na musi ye wo eho no ma kasa na me bo mi ni ma ada kari mu yi ada kari mu yi ti sabre na wo da so te ne ma tro ba fro kwanta o o ti atakwa me dan no mu bi ai me ti atakwa me dan ena wo nso you save nso wo hya wo die nimu ana se blog dan me ensa no ko no ne de ba ko mo de chi ma me ho na me nem no bi abro no abro ma de ko ye no no abro no na papa na omo ma me no ware omo da so ware ansa na o papa efiri mu 87.9 Kumasi. papa ma me oko ware instead father me chese omo ware bacha ena o papa di free mu ana na o meja ansa na mpese mi no omo ware yenko no mo ware okay enti ye ko ye ni se ko ba ye na mi si da bi mi ncha o ma fofo ena no me kwaye se mi ncha ta kwa me dem na me ma kola me hye blog dan abra wo sika ni mu na wo sika ni mu efie ni sika mi dem na me to ase na wo usa abo aja wo me ncha ase na me no ntokwa ni efie o so ko Nigeria ma jo so wa tu sika ni ma tu wa tu Akoma FM 87.9 Kumasi. inspector o bisata ofoli ko inspector okay enti na wo kasa mo gigi efie ni sika no sen na wo gi wo de ma karim sabre na woluma wo ho no na obi akura sika kura enye oluma wo ho oluma wo ho na karim ma ti asese oluma wo ha no kra na karim ni ha karim ko 15 years oba ni oluma enti me wo se karim ba ya no wo gigi fie ni sika kra na wo de ma no enti wo gi sen na wo de ma no because ye ni say atakwa me dan Akoma FM 87.9 Kumasi. yeah simple enti man ti bia meji 1 million na me de ma no enti wo gi obi a 1 million eni pa san wo mo dodo ye san 9 rooms enti okay all right into say 800 with 9 rooms here ba kwa from 800 into woji ana wo de ama no die ti na wasa woji de makarim no eya wo hwe say okay me chairman nuafo no obi anya bi because ye wo alima wo ho Yusuf eni ena wo ankasa wo nso wonie wo chem obi anya bi Akoma FM 87.9 Kumasi. wo chem obi anya bi nenti die ti na onchem obi anya bidi a mo ne mahwe fie no so for so many years die ti na wo da so jeje a wo de ma no so ofanya den ma ye ko ye ni se sabe no oluma incident na mi jame na so woluma nhira aha na mi jame na so na wo ye adwuma meska ba wonsem nti me na mi hwe fie ni na hwe ni na ma no ma mi o wo ya wo to me na mtete na mi koba nti mi ye ni se efie ni sika no mimi yɛ sɛ efie ni sika no 87.9 Kumasi. papa to so
if you any sika no me mean some enti very good na me ye adwuma sika o me nsam me ba ma tomo Cote d'Ivoire me tomo samena acheke na me di aba me na sika o me nsam ma na sika o me nsam enu nti na me gigya ana sa branso me nua no so me koba me tomo bag na me de kwa asuo me nua ni me tomo bag ma to semina scan de ko abrewa no nti ni eni adwemboni wo yitrim se kerim obetima yesa nti afedi onye scanner ko ba ni se me ko trek am bae na o saje blog on dasede ma han no na se wo do yaje 60 million we system o onye scanner ekuta afedi okuti ya me blog dan no de ba ku bi aje 60 na je se wo de mienu en ono so te ba ku mo ono to betra ba ku no de mienu 60 na se atakwa misika de enu kra de enu na mo ma me e wo didi ma ne bidi o sa misika ma ba wa hu no ma ba wa hu no me hu no nti na me bisa mo no me bisa me se didi ma ne bi obi o wa obedi de sade ye kra kese we nya bida nti no se bia wo yesene mo that doesn't mean say we nti onidi ba ne bi ni sa na pese me okay ana wunua no mo elima ne wo mo maka no so na mo be no mutu afa ho because asa mo nkwa na mutu sa anamo no ebia no mo nyomu diedi de nti ekoba ni san se menua ma no omo aka se akọ ohene ho alima ba ya kan ya ko se mi ofa kan se de oyere fofie ntuata na so odin wa ware yawo Karim ye kwa ne ye hawa ne ye hawa o ti fi o se tia nti one ne yere ne manyina na che mpacho okay wo mfie sen sisi me ka ko be 40 o ke kan ko 40 me nya kola ma chi ba mi enu 30 wo 30 sen no be 38 no 37 36 or 36 wo boa obo presa wo boa me pacho ai wona wona wodi na chi mo 42 wona wodi na chi ana na chi ba ho asana me mo 42 wo be ka se 30 something 38 di asembe na akeka che me mo 42 na wunua wodi wa chi mienu nie wono wo 42 na wo sen wo 38 abo o pa so de be se enti ayi Karim wo mfie sen Karim fere de me yentimi hunu wanyini pa wona epeni nti yentimi hunu mfi obenya be 70 ana obenya 70 obenya okay because wanyini yo nkwasem ko no odi ade no odi nkwasem ko no odi ni nyini mfa so bi anim I was say me che say enti ase eni asem no mu ba bia what abonten kwa fie say 8 years isi den na abonten 8 years oni emegu abonten ma uko dru fie on mo ko invite ke mo yira kra be ho ana tu obi frata kwa medan mu na etrem we wo ka se wo da abonten 8 years ni tra me ka sa asem no de omuni se oye we ni no yire no menyina ni da abonten enkwara me wife kura frim ama anam se mini babitize enkwara no me first born kura se o wotema usu adwuma oba no so ewo mfensi tu obi frata kwa medan mu na etrem ya na yentokwa ene say ne oka anyo papa dai ne oka na minim ye ne de bomo na ntem ofo no ena obla pani ena obla pani onye skanti wodi na munroso odi na munroso ma bra ma bra no bra ma omo kama ne sade se wono nkwa ne mo papa ba enti wono nkwa fa na so omo kama ne sai very good omo di na chi se wono nkwa na e pani nti no de be kan out pani na cha de na pani na fa de se ko mpan fo nya no omo nya se bi na omo tiri omo to omo fi no omo so wo atunwi enti e ho chire no e omo de no mo kaba ke no wono wanya ho de e na ma me so ba so oba be kan so obo se de ma ba so o me kan o se ma bagu mama ye ko ohin no ma me o se o ka che ye ko ohin no na ohin no ko ka asem no ma ye ko ya enti se fon ko ma me aba abro ni so so da ko na se o saman kudi o mama mi ankasa ma mi se ko o so no ko kanchi se Karim enyo na wu Karim na Karim se ono ne papa nko alima panko so ono ne papa nko ye de no hu so ono ne papa nko yo wo ma me ka che no obusa no o mama mi ankasa
da bi na se ono ne papa nko na o papa nko de na yesanya ne papa ne mo papa etu osi de ba beje mo papa fie ayo woni mo nyina be free papa kro o ma me kro woni mo free papa kro enti mo papa japade enye na japade enti ade no be pre abanoma wo ba beje japade ejai wo mo ankasa wo mo papa no de na sem ni na no wa de woni mo wi ana woni mo nsa pa ana yire so ne ne tie so ntimi nka bi oba no wagi mi se kontum na haban oba no kwa de yese bia ntrim kura wo oba de me tim kofi o se pe na oba no ura de mo mpi se me free fie how o so me se me ko loko da no be fo nya loko so mo bia nem na wasa mo ye na enti won mo jeja mo ho dia makari mu ama me nti ase mama de kwere se eyi ane da kotu mo enko anim se de be a atunyo ba e dibuo mo no se for how many years ni 8 years mo papa wu ya wo ji ni ejapade na mo so nye ni fiketwa ache de ache nti wo hia ma pa nti se ye mfa nkwa hemfe bia biem ne nti de ba ha se ana se mo papa enkrata bi ho akarim na ode ma no wo mfa bia ma no wo papa we nu ni ame papa wo to e bia na ode ama ne dada da wonu mi yansa wan fa hwe ama no kan unye se bia ni ntrim wo yansa kokko na nyira no ne nyira na sa me na ho ya kama pa wo kwa ka ode no kwa no oyesumika wo kwara so kwara ba ne ka mienu na ko fa ka ne fitam ade ba e wo karim wan fa bibia ma nkwasem ko na wabedi na se wanga sa ye de adwuma se me roba ni me kaka do si bi wo ba bia wo no yire no mate se my se ba ko de chiman okay ti wona I know yire no mate me de ogos oh I see ti me mo ma me nchen ko se de bra ye ntam ma sa ba out no ti mbra de kwan bia so ye da ba ha se no oso won te ase a me amen ka se me ko fi on dani nyam tutu danu na ma ya nya bro ye be jura gu so see la company for so am I la police check I'm a security man want for the security man juri na gu ma scam say eya na ofori kroma no ma ba inspector tawo da fe na busa no inspector ne say baby am pe bia me fa nko na so den was carry my sword very good and na brade very good meaning say any bro say abrabo na bi because won't you see papa japade ankoye ma ankoye oh media ma family no me mo bia mako ne pani ba se me fani nyina de ena mo say yesibio apart from papa de no a wo ye no asase kakra wo ho no mo nyina mo ka ma adwene bo mu ena mo si ye say obi abefa baako karim no wo pani befa baako na Yusuf nso afa baako na ayi wo nso afa baako very good eno so anim yesa wo hwa ya ma yesini nyina wie so ase no so maji aboso imagine sa wo mo akokora sa ama abonte da no amo awako na me jame na so ankasa me satam na wo ye adwuma na wo kase ebi wo nsem ntine ma wo wani nkọ we ho no ade no wampe wan room bi ansi ba bi nye no mesia oji abosu bana Mako eye doctor amuanupa eye Zahara enupa no ada ene ye de mamo African Ventures etu de o ma won saka nro ni nyina Zahara mission ni G capsules no no man saka Zahara man capsules no na fe hindi eba mecha yankwa Mako medase ewa akonya kese a ode amame na mede enchia pesie esufri currency kaso ye ema ahwefo ene atiefo nyina eben megima konya se ya no hu se ye nupa na ewo dwaso no emu nkyerechire mu ni mu nkomo na de beso mu no do foi nkomo ya hyase yi ye de ya dura ye fe no Zahara mixture ene Zahara G capsules ana edi kan wo nkomo twetwen mu na sa aduro we eye aduro a oba ene bema ana enom se oye oba na otiemi atiemi oba bi wo ho infections pa hanadwen infection bi ti se gonorrhea syphilis anase chlamydia ene na betena etimi masabi ensansan bi etigu na himfi ho prekesen etimi so agya no dwonso ya yawo etimi so manisisi eye ne ya sa wo ye oba na otieme na wo hu sa niam bi wo ho na infection bi ti se gono ene wa betena no wako hu nsisaye bia wo ma oba mesi wa duro eye ba ko pe eno ane Zahara mixture ene Zahara G capsules oba bi so ho a 2 years ni onya ne menses da 5 years ni onya ne menses da oba bi so ho a onya ne menses na dakro pe na atwa
sɛ woyɛ ɔbaa na wontumi anya wo menses na ɛba ne saa ɔhaw paa na wonam mu ɛwɔ wawo mu ɔbaa mesi adura meedi ho adanseɛ akamfo ɛde ama sɛ bɛboa wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules sɛ woyɛ ɔbaa so na wɔ hɔ na wonni atenka ɔbaa bi wɔ hɔ a n'atenka no ɛwɔ akyire sɛ woyɛ ɔbaa na wotie me na wonni atenka a kɔ drugstore pharmacy shop herbal shop bi abɛn wo wo se wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules sɛ woyɛ bɛrima paa so na wɔ hɔ na na obɛtena hɔ ama obɛrima no so ate obɛrima no hi obɛrima no nsansan bi abɛgye obɛrima no abɔ so bɛrima bi wɔ hɔ a wafa nnam yareɛ bi te sɛ gonorrhea anaa syphilis ɛba ne saa etimi ma ne bɛrima no so te etimi ma ne bɛrima no mpɛmpii no ɔdwonso a na ɔbrɛ na ɔkyem ansa na dwonso no atima ba ɔhɔ abɔ sɛ dwonso so ɛka ne ntɛntɛm wobɔ sɛ ɔtewa na ne bɛrima mbɔ no pɛ bɛrima bi wɔ hɔ a na ne bɛrima mu nyinaa ɛredwa no bɛrima bi so wɔ hɔ a ɛwɔ a na nsu fitaa bi afiri ne bɛrima mu ɛreba sɛ woyɛ bɛrima na uhu saa nneɛma wei wɔ ho a ɛdura meedi ho adanseɛ akamfo ɛde ama sɛ bɛboa wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfo bi so wɔ hɔ a ɔsa pa ɛha n'adwen ondidi ya wobɔ sɛ ohun amane aduane so tɔ ne yam a na amane hunu pa na ohun ɔwɔ hɔ a wobɔ sɛ ne boa no nyinaa ɛhyehyɛ no ɔdɔfo wote saa adura ɛbɛboa wo ɔsa na atena wo to akyɛ no ɛtete wa ɛma wo nya asomdue no mesifa Zahara mixture no ɛne ne G capsules no ɛyɛ wo aduro ɛno ne adura ɛbɛboa wo ɔdɔfo bi so wɔ hɔ a ɔwɔ weak immune system me pa kyɛ sɛn saa aduro we ɛyɛ adura nubra ahodoɔ ane yɛtwetwe mu ahoɔden no ɛde ayɛ eti saa wɔ hɔ na woyɛ bibi kakra bi na ɔte so na wɔbrɛ woyɛ bibi kakra bi a wobɔ sɛ wo nko a wobrɛ ntantam wobɔ sɛ da bia infections ɛhawadwen ɛkɔ na ba obi wɔ hɔ so a wobɔ sɛ ɔno nko a da bia na pɔmden no ɛwɔ fam da bia ɛwa nketenkete wabɔ ɔdɔfo wote saa adura meedi ho adanseɛ akamfo ɛde ama sɛ bɛboa wo ɛbɛbustu na sa strength wo immune system na ɔdɔfo mesrɛw fa Zahara mixture no ɛne ne G capsules no ɛyɛ waduro ɛno ne adura onom a ɛbɛboa wo ama ɔpɔmden no akɔ n'anim ɔdɔfo mede yɛ numbers no bɛto dwa number no so twa mo screen no so eti wo de bibia onti asie bia no ofa number na ofrɛ ya yɛbɛnya adagye ntoboasiem akyerɛkyerɛ waseɛ 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 other for number is the screen so to the fa bibia onti asie bia ofrɛ ya yɛbɛkyerɛkyerɛ mu amoate aseɛ ɔdɔfo yɛbɛkɔ yɛ aduro a yɛfrɛ no Hindi herbal mixture na saa aduro wei ɛyɛ aduro a nubuna ahodoɔ ɛyɛ bibiduro kɛn ɛne yɛde ayɛ saa aduro wei eti ɔdɔfo wɔ hɔ na malaria fever pa ɛne wabɛtena ɛha wadwen ɛtetew ɛma wo nya asomdue wɔn ko ade bia wɔnum ayɛ nwonwono wɔn ko ade bia bɔn sɛ nipadua no ayɛ hyehyehye tipayɛ ana epraw wobɔn sɛ waapɔso nyina ɛyɛ wo ya ɔdɔfo wote saa mesrɛw fa Hindi herbal mixture no ɛyɛ waduro kɔ drugstore pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo se wo pɛ Hindi herbal mixture ɛno ne adura ɔdɔfo abɛboa wo typhoid na ɛno wɔbɛtena no wako afa adura me se wohu sisaye bia wɔ mu no ɔdɔfo me se me no to nkyea adura ɛnɛ ɛbɛboa wo ɛne Hindi herbal mixture ɛno ne adura ɔdɔfo ɔde yɛ wadura ɛbɛboa wo saa aduro we ɛyɛ aduro ɔdɔfo me se nubuna ahodoɔ ane ɛde ayɛ wo sugar level na ɔkɔkyɛke a na de bia ɛkɔ soro no me di Hindi herbal mixture ho adanse ɛde ama wo ɛno ne adura ɛbɛboa wo pressure na ɛtete no ɔdɔfo fa Hindi herbal mixture ɛyɛ waduro kɔ drugstore pharmacy shop herbal shop bia wo de ba bia to waduro bia wo duru hɔ a wo se wo pɛ Hindi herbal mixture ɛno ne adura ɔdɔfo onoma jalie bia asie ahinta wo nipadua no no ɛbɛboa ayi ne nyinaa ɛde afiri hɔ ɔdɔfo nkɔmɔtwetwe na duru yɛ adura yɛ frɛ no Zahara
man capsules na saa aduro we ɛyɛ aduro a ɛyɛ natural herbs a nubuna ahodoɔ ana de ayɛ ti sɛ woyɛ bɛrima na wotie me na wopɛ mmɛmɛduro anom wopɛ mmɛmɛduro anom a bɛrima ɛmfa nsunsuaso bia ɛnkɔbrɛ wo wopɛ mmɛmɛduro anom a ɛnkɔgyaa wo tipayɛ wopɛ mmɛmɛduro anom a ɛmma ho ɛnyɛ hyehyehye wo body temperature ɛnkɔ soro bɛrima mesrɛ wo ɛne ɛtu so Zahara man capsules sɛ woyɛ bɛrima na wɔ hɔ na wowɔ premature ejaculation mepa kyɛ sɛn bɛrima bi wɔ hɔ a mese ɔde bɔ ani a sɛ sɛ yaa ɛba ne saa na animguaseɛ ɛna yɛde aka no sɛ woyɛ bɛrima na wote saa na premature ejaculation wode yɛato wo din 30 seconds bɛrima mesrɛ wo tu so Zahara man capsules sɛ woyɛ bɛrima so na wɔ hɔ na sisiyaleɛ pa ɛne wabɛtena ɛntimi ɛma wo ndile ɛma ɔbaa no ɛne ngye bɛrima mesrɛ wo Zahara man capsules no aduro no aba sɛ ɛbɛboa wo kɔdra store pharmacy shop herbal shop bi abɛn wo sɛ wopɛ Zahara man capsules ɛnu ne adura bɛrima ɛbɛboa wo sɛ woyɛ bɛrima so na wɔ hɔ na wowɔ weak erection me pa kyɛ sɛn bɛrima bi wɔ hɔ a me se agudie no kɔ so na sabi ɛsɛm na adwo ɛba ne saa na animguaseɛ na aka no ɛba ne saa na ne ho yerayera no sɛ woyɛ bɛrima na wompɛ sɛ saa animguaseɛ wei bi bɛka wo deɛ bɛrima mesrɛ wo Zahara man capsules no yɛdere aduro no aba sɛ ɛbɛboa wo kɔdra store pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo sɛ wopɛ Zahara man capsules ɛnu ne adura bɛrima onoma ɛbɛboa wo uduru hɔ na ɔsɛ aduro foforo bi wɔ hɔ bɛrima mesrɛ wo sin hu na ne pa ɛwɔ Zahara man capsules no onoma mmerɛyɛ bia wayɛ a yɛtwetwe ɛbɔ nsamra ne sɛ 1 minute bɛrima no ne nyinaa ɛbɛfiri hɔ ɔdɔfoɔ saa numbers ne biem 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 ɔdɔ for the bia meka mentena hɔ ɛma yare no ɛma wo nyamɔbɔ ansa no watu anamɔ apɛ currency nupa a yɛde abɛdwa so a yɛfrɛ no Zahara mixture ɛne Zahara G capsules a ɔdɔfo wotɔ aduro no na ɔwonom a wode Zahara mixture no nsuo no ana bɛmene Zahara G capsules no ɛbɛboa wo aboost immune system no asɛ to infection bi ase ɛne Zahara man capsules a yɛde aba ɛboa bɛrima bi a wayɛ mmerɛ a mese ne mɛma sɛm yɛm ɛwɔ fam ɛne hindi haba mixture ɛboa ɔdɔfo bi a malaria fever typhoid fever high blood pressure any diabetes any na betena order for you no pay Ghana ha ya topete baabi eto waduro bia na wo akra ukọ Okaishi drug lane shops ho nyina ton bi na wo bakuma so a ukọ tafefam a PFA pharmacy abusu ho na ukọ KO ne Asta omlom dia Blazer require Fredimens herba Apidank herba Colenac herba Dani herba na wo ba asafefam so a have made pharmacy na ukọ Bogos so a unique herbs na wokɔ mankesim so a Jeff Herba na wokɔ takrado fam so a AA Mensa Searchers Crisis Answer Nimdia Pharmacy sɛ shops a ɛwɔ Ghana ha me se yɛtɔn aduro hɔ no wobɔwura hɔ a wobɛnya yɛnupa ne bi atɔ na wonom aduro no a wobɛyɛ adanseɛ bɛda asɛm Zahara aduro no yɛ papapa bɛda asɛm ako nyamenhyira paa bɛda asɛ okwa mekyia me doctor ukwano achia na mame aha eye Akoma 87.9 FM na fe Onia TV Akoma mu sam dwumadie no eno a na wo hwe na afei utie no but mame misa wo say de di kan ninyi na so pa eno ne yepese yehunu ninyi na so pa bia for you know mu mame ene ne papa na wo ye but momo de bia na papa foforo na enti wo bi na atumi sese wo tumi a kyerɛkyerɛ ni mu pa yo kare mu wo konsafo yi bie na abeyi ho ama ntesa papa etumi basa o ni pa boni basa de bati we de ntesa ma ntesa de ka de enokere bat we de ntesa na ne be adwem boni na adwem ne wo sese anya sai me ko fi wo da che be 3 years ni me ko fi obi se do wo ye no mama ya na ma 3 good years nam chiro na monso me onso ko wache me no money good atakwa me danum
I know me say uko utu na ikra say bia uko fie o say oh you nya say me dem ho de bia me wura fie opi eno akra but uko awo no wonko osuro mi kra say o hu say me say me de oye no apem enu ni nyina akadem eno omo mu ti fie ho so obi amre nso ya e bia mo betumi etu wo no ma de ben say obi abetu de do ni de obi abetu okay first one na ojiji ska no say wono na eje o ma wunye biem dabi me pa cho friend ma me na ye ne no ni nkomo because asam no de emu erem kakra se woni wonua no wo ho na wa wotu kwan wo bai kwa wo papa yi o bagina jepade akente so no ne yade mu o ni wuo mu o ni sie mu o na yie mu o woni ha wonua no ya na ye ni nyina nti sidan na wo ba ebeje jepade ni nyina akente so na wo ma obi aba akokora nti no ye bomode ase ye befre ono ankasa Karim na ye ne di nkomo nchemu bi o ha won fa ma ye kra ansa na ye sefie ho na wo ma me nso enfi no o ma ho se bia wo ba ba giska anaso o ma so o ba ba ye bibia me ma me na kan abro ne kan fa ade yi die anti ase ni e was ye ko fie ho ankasa na ye ko hwe se de fie ni sitie na ye invite ono ankasa ba o frɛ na wo fa hu o fa osuro o ma o obo me hu ye wasoro dia so ade pepe enti wo se de na asie yenko Akoma FM 87.9 Kumasi. Papa Ibrahim ana ware mame Mariama ana woye ma Karim na epani woni ne kofom pejam Karim na epani Alima edi Karim achi Karim Ibrahim Alima Ibrahim Sedu Ibrahim Yusuf Ibrahim Fatina Elasmo Fatu Ibrahim yenko olma atiase no olma nka ncha mi se menye ne ba wan kan chem se Alima onye ne ba wan kan chem se Yusuf onye ne ba wan kan chem se Karim kwa no wo no Akoma FM 87.9 Kumasi. Ndi fada wu na chi no otu kwa ya oba ye no na ono wo sisi ade ono kwa na ya wo no ono kwa wa no ma me no foda ntina mde abru wa no ba ha no oso wa no ma me no foda nti papa japade no ono kwa na ede nso wolumai wa nkasa nchira me da wolumai nkasa Karim ono kwa no wo no nti Karim on fa fie no lailai me wolumai wa nkasa nchira me ye nyina ni ahwi bom wolumai tia se didi bom ye no bom ma me bra wa bra hu no oni papa no ene de Karim se odimi Akoma FM 87. Karim se onimi ye o nti mi ntifie o mi nu won ntifie o abro ntie soso di mama semina yetia wa okay bemena me pa cho onso de na wonim fa ho bra wonim kakra na pagya wonim ma me Emma me pacho si emma o ade ne so ma bia enti mo ncheke sound no emma me se ha na obi akomia bibi so mo ncheke ma me papa yen kwa Akoma FM 87.9 Kumasi. Emma. Oh. Okay. Yeah, manunko so. Yeah, ma wo enkasa. Masa mansu masa say me tu firi dia mata de me firi me TV o mi bia ma no. What I say? Afi
wonya hini wie no e kwa re afa so no obaji music ofi Nigeria ba ka dem say okoto ka breme sam na adwuma one place oji music so okofa ka breme na ka na ka habo oji sika no koye no mama oba dem e fi ora so am hyenhyeni ore ba e na ka ne gum ka ne wahin wakodi sika no fa ka na ma oba de di na chi say be a toy scar mama mene bere fa hu ne muso we te ba ofi ya na ma yedin ne se mbra no won pen to no pen no a sire won kire fo obi amfa ndema no yasa pa efie na yesen nda ba ko 13 won ko fani nyina kuma ko 13 mama me na ka che opa na mu nyina enti 13 no what bi mu no di bi ma odi ma han no mama mfi mama o dem mama di kwa edin nyasa nkito mama na wo no ademu papa ye wo edema no ana woye woye be mfa man me se sai fi no kwampo no me ni we na be sai fi no no wona no be bia se kure de mu ne papa ti amobra hu no wo Nigeria me se Nigeria wo fi Nigeria ba no fa hwe ama o de hwe no ko de se ya na ba wan fa fon se kura mfa ama na fie 13 dia adena papa wa fori nyina wa efiri wa fon kwata fori nyina bebo na papa dia ma o papa de bi ma hayan sa wo dabi tema ine ya ho no papa wo mutim na papa se o muntra mo firi ni se de ba ya afie no enya basa se ye ko se kwa kwaje bibi e ko kan no fie ko kasa kwa mpona na munsi Akoma FM 87.9 Kumasi. Three rooms no. Wasa dia ma. This one ado. I'm refi o na me say. I'm refi no wonu so ba. You are dem na gina me pie friend o na me we na me say. Etu bai wo koda hene. Efie wa. Atakwa me de enimu. Bankasa. Dia chi no. Ohun se ba an wa se sa. Wa pie kwa patapa. Na buza mai no wo dem se ma aja. Akoma FM 87.9 Kumasi. Sabe no onye ntuma yo. Dimi wodon kek me hye ma na nim ni. Eni suo ta da ya ai ko fa oba bi apatrapa. Eni oba ni bo medua. Eni ntina me ji 5 million oba musa otu. Pona na FM na fe Onua TV. Akoma mu nsem dwumade no na wo hwe na wotie no. Na hyene so ema me se ebia wo hawo ana wo problem ye bia se be ma no hwa akoda no wo ba bi de wo ba akoba be ma foforo so wo na hwa akoda no akra bi wo a wo hwe no fumpi atumi sa akra we dia nyame dia ne ne ye nyina nse wo betumi aba na no die na ye wa ha wa wo hwe se de ntokwasi studio ha na so mbo nyina ba mu no a na atumi se ne bre haskam pa enu nti wadawro ma bomode a se onso wo case ya ode beba yanko. Hello. Yeah, good afternoon, Karim. Karim, now what to say? Hello. Hello, Karim. Yes. Oh, yeah, dear. Hima. Yeah, Danyami Asepa. Karim, me did the Maa Akos. Now, me friend, when we are Yabone, Wunya nom, any woman may, and a dear Sylvia Betumen, Wunya Seidu. You see, any woman may, any of your phone, Kayano. One must say, what papa frimo now, Ojama Japadia, what you in our bosso? What's the woman will be a son here? What you tell me more? Yeah, or the near car, I check over the near Baho, I'm a friend. What on Yamia, what Roma, and teach me more. The woman is there. No, this son say, Mammy or on Mammy to one. Mammy or Hobby, me pacho, maybe so as some chemi, Mumma say, wouldn't you, woman, me, one would be a somewhat bad battery, and you must say, and to me, pacho, will see and test our chemi. And this the woman, Papa, no, 87.9 you know, me up my mini button. And Papa, mammy, one minute, the Ghana for Sankati, what they keep. Come on, Mr. And if Papa will be ya, the 1 year, some over who are let them mammy. And they make it battle. If you mammy, you know, Emma, the Papa can say, what the woman who is banning here. Mammy, or she has my bemano. And the Como, he said, baby. Papa na odo oyiri na ba han wo ye o e bi so nko oba anu a fari ko me buti afo me fa oba e bi sha ajira papa ye no
The media papa na fise me. Where did I walk and be telling one of the Machiana, the new Chicago papa, I just say, I divide it. Thank you, papa. Where did you also almost open you? No, did I keep an up now? What you down, yeah, can I see a dream? I know what do you mean the free papa Akoma and Baku? Yeah, we will not tell you Uncle Sua, Papa, who you are Akoma, because the Coco away. Papa to Karim Neka say and Nipa Fofro. Karim Neka, I'm not what I prefer me say. Million de Maba, something in Chester Mumba friend. What is okay? Me Pacho to assume me. And because you say, you want to and a demon, you don't do Papa di Mano. Jadi ni ya bedi ada bapa di mana no. Ni bapa ni kuda sini. Ni mi ya mo sini. Ni bapa di dia ode man ya kudugu. Ni ya ba ni ya kudupoka. Bi danza me boa. Bi danza me boa. Me Nigeria ba ni. E dai na wo ka say. Wonu le si ye no. O be ti ma kan tam te dan no le si ye. So me na bi tutu to. Me na mi not your dear no check Jessica. Me and the Yama Juma to Tomania. On the sun, the Tomania, our upward about. And the man will be true. Okay. Every year, near the Guya. You may say, I just know the more down so. Or do for catch it. One of those. Mid diamond and middle chance in 4 packets. El Guya. I do some boss, and I'm being charged in the point of the boss. One only, I don't want to dine out the Moyata Kwame down or the Mahang, coming on in Matao. So, 2 more bomb table, dine at all. And I will be catch it, manager. Well, Pataya, I call away now, see the if you're near the deal. The few run what you have, baby. You know, I'm mind to buy. And you buy them besides Captain Yamuno, not so forceful. Kajetia. I know or the force go watch anymore, and I came for Chino. I didn't call a Central Police Station. I know I'm feeling I'm calling a fiada. To be compared or no. I know Gadia. Now, to reforce all the Akusi and Achua. Mason Obika and Mikau. The American and Amusia Chimia, and Yamika Raka. And the wood of his force are considered in Akiwa, although force in the Tiaka. And I'm comparing them, those who will find this kind of money back. No, so blind, the coffee 3 days by the discovery. You know, more 1 week or Manata, every other test one or Buono. And the Nibati you have a say, I didn't know Oma. The Bayano was some tabu solo, and I so go for you, know, with you, and that. The year was what the one table dying. But you know why then, also a dumb. Something do down with them there. Was I or didn't die in my high? Hey, what did that? As I did that in my high up on table dying, and I can see blogger. One table dying, I will see. And I'm going to own kitchen table while feeling and a coy. If you want to survive, if I met all, why might a capital of Chelsea and table down our boss and to do. The papa ti yellow or bano. Oba no baby sanja. Many had the diamond. And the man did animal was baby. My music was there. Some in a sort of vehicle. And the coin or coach or come will see him. I just look at 2 names. I must say, Karim, and you only are no fight him up. But it's a funny kilo. So, Fancy Camana, and you know who I could be. No, it's a bear. That's the baby anymore. Time and nephew for the Agiska, I hold a down high into Mopon Brown a tear a chile. The Magiska, no, we can't go. And if you're for now, the Giska, no much blocks, a guru, it is safe your water. It's a family of father. And with the tight scanner, a subblock and AC diameter, Papa, not Papa Nathan. And if you're for two, no problem. And I'm this blog, you know, AC diameter, and a Papa Tremor. But is that you see, I do later, no, that's it. Never hold the answer, I'm going to find the only 20 also.
no ba kana ni ya sikala abaje no no prom no fanti tani ye papa ko na se no hu na me pa cho o papa efrem na wa ha ni papa fi hu na mi ya okay ye wo papa yie ni ade edi science na wo ba oh me papa wu ye no ni wa ye wo se sa me na phone yo ba me na phone yo enti letter ana mo chiro ye edi be se wo sa wo papa wu aha ti o mo si me da no na mi si Nigeria wa sa be si kuma enti o hin ni ye mo si hin no on na si me papa why they say wo papa mo si hin but ebra yi we ya no ma me wo pa kire say wo ne onua no mu yi free papa baako Dabi say me do odi mati kura do odi oba na di mati o na say di odi wachi no kura enya wo papa ba ena me bi ma me ento ko fa ni se wo abija no French anu wo no ti no wo papa no wo ma me de me ba wo papa no wo ma me de wo mo wo nko a nko a eti wo mo maka ni nyina so papa nko o mo papa nko se ma me ti a wo ti wo awari ase o wo ko awa wo fo ma ni awari ase ti a ni ka se wo mo nyina papa nko na wo nko a wo papa ene de wo free mu yi but wo mo nyina so ne wo papa na tena ye Dabi wo papa no wo kese won ne ade nyina no na enye wo nua no mu yi na wo ne nche tema na wo Lagos no Dabi ma me kan cheo me ko Lagos na me ko ba me ko ma ko cheo sa me ba eti wo papa nim wo mo ba bia oh me ga so nim wo se wo me bo wo Lagos no wo papa wa ha no enye one wo mo ana na wa ha wo mo nyina ni na chai Dabi papa ni baba ko e fe ni isa wona na ti papa ni chai na me ni isa ni na ti papa ni chai na me ni ko Lagos da isa no eti Yusuf ana fe Seidu ene unua baba ko no wo mu nyina no wo papa ene wo ma nya twaka bia wo de firi mu oh mo nya twaka me mi fi Lagos ba no mi ntwanto mi fi Lagos ba but you see for no papa na nchen that you do so wo papa nchen o kunsu that you do twa body e na me na me dravo so ko abu akwa that you do twa body e ba keje so o kunsu enti me ba o papa ne wo maame atena wo mo tena ya akopim se wo be free mo meboa Dabi mami me na me chese o mi makiri o ni se mi ma ni makiri ba no papa ni na tribute ndi papa be wo no mi yire I see papa ni be wo no mi yire enti wo mi papa cha ya na mi ya ju na ma ni papa cha na ma bi aware awawo ne mani kwa ye predifo bi awo 6-7 da bi awakọ ware no enti me pache wo ba ya na wo papa ye samanse ana waka bibia kire wo bi se wo free mu a ajapade no fa mema wo nua no mo ana de wo muni asamno we enye ne wo sen kamia kasa me wo ya waka ye me de kari ni awaka ye me de because na ye pon a ye ni akasa ye ba woni abe invite so de wo kasa wo se enka wo akasa wo ha no sa na me pe no mo friends wa me ba mo friends wa ho mo da me mi wadwuma me po ni me po mo ni obi na sam na meka eda wo mo pa obi ho wo mra afokwata obi a oni ma se mu bia no dabi obi a woni mo wobi a woni mu bia ni mu nchen wo ene wo mo abusuafo no wo mo ya wo nchen enti wo de ija wo sese because wo adwubem na mom no peda wo benya ho ma me ne nyina ye nhia enti bachakria ne nkokasa na on peda wo benya ho mra oda menya ho de this Sunday kwa na no ada wo no benya ho no omra because me da ye ne off no omra ne nyina no ye nkasa be me na me pacho bomodiana na ebra na chese ye nto aso ono nanim ne off day ye de ne ye ti ono nanim ne off day nti ne off day no na chese odi abasa be ya wo ba wo ma be sema
was in a make quite Juma, make quite Juma, make quite Juma, any other because Oba ye baby, a man, a ya guy, or so to say, aye, we didn't know that. Nefri ni kemu kwadu wudi na anya da efra kosu kuma it is obedia mana your daddy ene ehwehwa gan yenko apa ma ko weda asifi we jama menu aba adrona ode etu yo my na 84 pass na yensa mo bia kwa ba fambra Akoma 87.9 ma ko nsu eda wase adwuma so a wo body boa Ghana fo nyina eye agan Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules edupa onyankopon enam Dr. James Samuel so de abedom Ghana fo ho komo ne ya jebre bia etena se na yedie Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules to ye ka wonim dada agan etose ese kwa de jutu no aka ho na yedre natural herbal medicine ya kasa obo ade enupa ene haban no ode amaye no na doc achene de agu tuamu a ode abesom Ghana for se yenje na ye nonom dem wane ntu ya de wanyina ase ene mede menua ma no ene be frase mani bu ho omko afichira ya no omo amane pa omo breye wo mafichikom obu ho a obu ne nsa ya na eyaw bebre ewo ma ebro so ohia Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules obu ho moja ne so etu ne bro so moja ne ba pa dia me ba chokoto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules ti bi onoma ebeboa ama okwa afichira moja no ebeba sede wo se ba emro so ma moja nkotu emro so obu ho ne de so de ma kura eba sope eba kakra na etwa emma sede wo senke eba koto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsule sedre bi wonuma ebeboa ma moja finu wo mu ni nyina wo ye bra ebe piaba ama wo so ho etumi ato obi wo so abaya wanyini wadru ni panyi fie so wo senke okọ afichire bu ne nsa na so steria emaye mame koto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules na fama abaya no na wonom ono wo beboa ama na fichi kro no aba ebeba bokọ beba kama sede wo se eye no obi wo nso ne de na ba na nka bone pampan edi akire enya agro konipa mu kura enye ye wakotena adwuma mu a no obi as na kanka le wa be na aba hai koto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsule so no ma ebeyi kankan bia wo fichi kom e de afi ho ama wo so ho ato oba bi wo ho a eni kunu na asa ne dofo akoto Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules agai na watutuo ni di be hia no ebedru paso na abaya ida ho se tinkom ayemle nkom e da ho wanu a wonte de ekobasa na wo ha be ma na duro no oto ye no ma ne hu so fa so na se low libido na so bu akwa na tinka na tekokra e ma no mukoto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules ebeboa ama be ma ne to se no wadi diwanim no oba onso betumi abu ahia na tinka no be kosoro wani beje be ma no so ani beje na bibia ani gia bafi ho bedura no pa na ho aye sere anya asem ketobu ho ne ho no so e ho timi ye dra ho aye wese be ma no be ba ha be kono afei na nkuda na eja be mai na ne be ma no ho nyina wotre me ba chokoto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules ye dra bi ono mu be ma ohonom no aye kama e be chide na so anya wese se okunu ba ho ana so dofo ba ho a wo be pira e ho be da bokọ amo ba ho a mu be di mpaso agro ama na ye kama die numbers no na ya no afrey o frey na de wo bia so ubisa ye de beto so ye numbers no 0241 604 702 0241 604 702 0244 718 557 0244 718 557 Bemena yeah Marco weda sibio na yaka se usisi yo ya anaso achibre mo yo ya agan eno no because enne no ona wo ye nwuma hodo nwumaden ahodo mo mpega niema omo soa niema kwa etiri omo tufom ahodo omo twika cargo cars nom ne trotro nom no da bia na complain do so pa bonso misisi ya obi won so ani sisi ya de no enam koko a wonya ye so hemorrhoids
koko anase piles eso na de aba saafo nyina yese mo nkonam koto eduro agan efise eduro agan no e wo nuane nu ahodo bi e wo mu e beboaw ama koko no se sabi abesisi woto kwan na no anase sabi ukoja na hu se moja e di akire bebrea na moja na e ko a me pa cho e na e hemorrhoids no onum eduro ya saa sisi ya de nyina beko afenso obi wo hono ma na ne de no bronia beka say rectal prolapse they are a friend kokobo no bon say o ha na kokobo na yaba se unum agan a unum no ye betre onuane bi adi e de aka ho afi so ye betre onema bi am wa ya aka ho asa kokobo no kwa ema biem ni nyina ye se obeto aduro no na wa frɛ numbers a me nua ba di 2 dai wo frɛ pe no aka se ma to aduro no na me de no say na ye me e bi a me ka say wo de no wachi brɛmo no disc no a pie aba na bro no ka say raptured inti ama gel na shenka say ni finfin no e free ho anasa wo de na pu aba abonten e basa wo so beti jaw e wo achi untimi nyina ho untimi nya hwe wo de to agan wo to wi afren na ye nkyerɛ kwan a obefa so abenu maduro no ere na hu hia e pa afen so unwuma hodo ni nyina ho nimde no akwankyerɛ hodo bia wo se ye de ma wo na bibia ye de ma wo afen wo ye bema ye ka say sabi umema sem no enya kra se de na mre bi ye te ye se bi de tamhwim e bi so ye twetwema me ne ade se sampo na aduru a e ya gan wo tonsuo no ai wo tonsuo na totopa ye ne de aka ho e be ma nmu aye den kama afa so de ne sorry na nso de kogba ani ana esi oda ya na owo ne nan ya na mini abe ka o ka se obi ni atenka hwe oba wo ni atenka na ya o but be man so a sabi asumba hodo emema bi ji wodem no nya asem ketwa se basa agan na beboa na ma obema nmu aye den na se de edin sitie no wo be pima san na se ya ma piafo tu na mabonti na uti akono enu bi ne yepese okọ sa ati bia mu na wo so okọ afesi atika oto ase twetwon pa e kire se ehọ no issues bi o untinenum enti hu hia se obenum agan na ma agan no etimesiesie o obi ana poso ya ne ja na otete obi won so se ne nsa titriti ni na titriti me pa cho safo nyina beto aduro agan ne bi onya to pe do be ya nsa obefre na mema no yesi codes bibi wo ho a codes e we kire ene ye friend bro code I will say producer we can producer sere bro code no ye de ma mema no ye de be ma na baby wo ha na opese ode ma ni kunu o so kra afre ya de sa code na be ma se de be ya be ma kunu na se ani die no be wie peye na ne de ne ju 2 na itimi aye adwuma ni nyina se ye numbers na hu hia se obe fa numbers no ma mo hwe TV no radios for ne be bo ama mo na mo so ma trato anase ma frɛ na fa mu ne adi nkomo na mom so pedro bi atu aton me pato PFA pharmacy o Kumasi New Road Neuro Junction hona obehu engine fuel station ni hwe ni mu ho pe sanso na Colinac ene Dani Herba so Ashtown ni mrom Pulsar Ventures afa Misty Apidank omunyina wo mrom honum ukoke won so obehu Freddy Menseba one Rock Pillar omunyina wo ho mbebo amu anya bi uko Habme enso Kumasi Technical University main gate wona obehu Habme ho na ho so ubenya drone bi aton kokon so ubeko Isaac Drugstore na say Hillside Pharmacy ho so ubenya bi afa Antiako bam so nkoko na Enkran Repass Ventures Halu Seba Tinateba Binai Seba omunyina wo Kanshi Drug Lane o frɛ ya de om numbers be ma sanso na ukɔ ashama so a ubehu bay class Seba alaji o main station na oni masalachi no ene bo ho afen so ashama ho na downtown so ubehu Humble Mother Pharmacy same Humble Mother na o san obi o tachiman ko tachiman so a ubehu omo Valley View gate ho na omo opposite ubehu omo ho afen so sunyan so Green Light Pharmacy ani Musée Pharmacy Capeba ono so Wesley Methodist na Brekun so Clementeba and afa Newborn Pharmacy so main station ho na sanso na oba Cape Coast Pena Herba so Coronation Junction and I say Masarachi ho Kotokraba sanso oko Jeff so be show Mankesim Jeff o social taxi station afa wa enso ko wa kajeti anso obroni chemist enso wa kajeti ono so be show ho na Legacy Pharmacy so ejo ababa Lamashegu Tamale na kwanzu ho na se Japan Motors ho na ho nyina benya drone bi ato tikobu number 1 so Odalo na safo nyina wo je numbers no now from 0244
718 718 557 557 0244 0244 718 718 557 557 and I said 0241 0241 604 604 702 702 na mako boss say you know bia obabeja obra na the papa dan benkum so no you know bia say me dey twam ya e wo boase dadwen no opanyi Africa e koja ne kwan no e do bibia say mo nyina mo beja yen mo amantimi amanso amode mo mpa ye teachire so nyankopon hira mo pii we dey say nkmetimi ni bedi ntu atade ya fa ho ya ko tu din wo be kwan ti ye da mase afa so ma chiri ba mienu o ye midwife e wo agro esum hospital ho na friend Kezia Fiago Adabanka Kezia Fiago Adabanka K Cube ene na woda sonko kra nyankopon hira no na onye ne kese na adwuma so a wafa to no ho so no nyankopon ma ne munim de one na pamfo ne omo ye adwuma nyina doctors omo ho Dr. Usu no ne ade nyina nyame hira omo nyina pepepe wa grace na oma hira ne bi so ntin kan ye nyina anso da sipi instrumenta say Akoma 87.9 FM and afe Onua TV Akoma mu nsam dwumadie no eno a na wo hwe na afe wutie no na ma abedwafo mra misasa asem wei me Pastor Julius so ene Karim edi nkomo na onchire ye emu esanse enchiase nim Karim se maame no ne papa no wo no nko a ene maame no kokofa be ma foforo ene wo mo ewo be ma no wo mo maka entina chese ebra papa ni wo no na maame no enye one papa no netie because okwaware foforo ba seidu so say na omo papa ware maame no kopim se papa no adi wuye okay na se papa no so maame no kwaware foforo ya wote ne ho a esiden na kanuafo yi nyina nso eda so wo papa ne nchen kopim se wo wuye because seidu na wo no na wo kwaje ye ka sen efie ne ho sika won na kohwe fie no enu nti se na maame na kwaware foforo a woni be ma foforo de a na oni papa ne nchen bi se dan na nkuran we mu so etumi ba papa ne nchen mi nti ase bia wo Maa Akos asam ne baabi nkoyie baabi enkoyie to the stand say asam a mema imienu eba ya omobeka ye ene de wo mo bone kwa adu no ofre no a wono so ka no ensusu ye dantamu baabi a na ese ene se obisa ne se tama wo papa wu ye na wa o se de bi na oni ha ni nkire mu nyina ne se papa ne ye ono ne papa na waye japade na wo mu a omote a wo mo bo no ne kwa adu no onye ono mu na free papa kro na omo kanu so no according to the no otimi makonyami was said no say onua ba bi di nachi ansa na de no oti hei enso so eba we no so nua ba bi so di nachi na say ho no there is a question mark asam ewiase wa Maa Akos obia obatan bia wonyem enanim ba ma onyinsen no maame ni hanne no wa masam na ye bibie ho na ye me de sa papa ya gia tum so obeba na wane ye nya ba betena se maame ni de betimi a kire se ampa me bay ne ba papa yo oye japade me ne na wo no omo maka ni nyina me kwanye mo baabi na emom ebia papa ne fa nkola ne hye wo mo yam ene mo no wo mo tenaye na baabi a me dey sori ni se menti ase ni se bai seidu no eye de na papa ne timi ka kye ni se onko ni kurom na mo amoto ne nyina mo nim mi kurom na wono eye na ba na ma no timi span wo di kurom eye korona mamra na say ye we mamre eno na menti asenti si ye beti ase ye dia just maame ne papa ne nyina atimi aba. Okay, me that say Pastor Julius Mako Karim awaye ensem ne bebre ani pa aboaye mama Karim nchire ma wo kire ne say ajapade no aye no ajapade na papa ma menfa omehe ba. Okay. Why intina oba na just ya atwa na so papa alright nti nana ya fa ye kwen no watifu nyina baby bia wa wuti ye no eha eye omehe ba clinic ya so ye no akra ye wo awudome runabout ena kumase nso so ye wo ebu akwase paase enyarewa bebre na erade efa me so esa
ɛno nti mepacho sɛ wotie me saa bere nko ade a na sɛ wo yare a baabi bia wo a wotie yɛn no ɛha ɛyɛ Omi Herbal Clinic a yɛaso yɛ no Akra yɛwɔ Awudome runabout ɛna Kumase nso so yɛwɔ Ebua Kwasepaase ɛnyarewa bebree na Awurade ɛfa me so ɛsa ɛno nti mepacho sɛ wotie me saa bere nko ade a na sɛ wo yare a fa number no a mede to so no na bɔ modern to anamo ne bra na Awurade nso so ye bɔ yade so nko ade a na Awurade mfa me so emoa ebia wotie me wo animu haw ani no da bia metena fidie so a meka sɛ ebifra ye won senkyeni bi wɔ hɔ a ɛdaadi ɛwɔ nipadua no emu ana ani no ɛso ɛne kyɛ sɛ ani no ebifra obi wɔ hɔ a ohu ade sɛ bɔ obi hu ade sɛ ngusie obi wɔ hɔ a nsuo taa n'ani no ɛso obi wɔ hɔ a n'ani no baako hunu baako nso so ehunu obi kura wɔ hɔ a ɔhwɛ light a na nyankontɔn atwa light no ho ahyia ana bulb no ho ahyia ɛna obi kura wɔ hɔ a ɔhwɛ bulb abɔ sɛ bulb no ɛhyɛ ɛbɔ emu ɛna obi kura nso wɔ hɔ a sɛ or driver a ubo wan say driving no wo hia car foforo na say yanwumre a light na car na light na ehia na adro mfiamfia bi wono anka say hu ni say nani no enye entime enye kane a enye light enso no de driver dako bit my order bone nti say wo sa hawo no ene de mabo bo so nyina no a fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa eno akire no bi kura wo ha ete esi nani baako eso ɛna obi nso so wɔ hɔ a n'ani fitaa no fitaa foforo bi aba so a ɛtene bɛtuntum ne so ɛna obi nso kora wɔ hɔ a n'ani no baako hunu baako nso so ehunu mesrɛw so ɔtenatena ho a wɔ ho baako na edum no a ehunu no ɛbɛba bɛka de ehunu no ama w'ani no mienu nyinaa no efra ɛno nti mesrɛw fa me number no frɛ ne bra na Awurade ɛmfa me so ɛmoa wo me number no ɛyɛ 0550 57 57 00 75 75 0550 57 57 00 75 and 0594 87 39 69 0594 87 39 69 intimi pacho se utie me afrefo no a mo frɛ no afrefo no munya abotre saa de 05 etwato no de 75 etwato no eno no mea na mepeke saa line no intimi kasa wi a na mafrɛ na me na makasa na aye kama eno akire no eni no obi wɔ hɔ a n'ani no etutu no obi ani ne keka no obi ani ne aprunsuo ɛna obi kura nso so wɔ hɔ a n'ani no so obi firi akyire ɛɛba a obehunu sɛ obi na ɛɛba ne nipa ne hyɛ ataadeɛ kɔkɔɔ anaasɛ ataadeɛ tuntum nanso so sɛ nipa no amɛ no a ɔnhunu sɛ ɛyɛ kofi anaasɛ ɛyɛ afia mesrɛw fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade mfa me so mo anyɛ saa ɛmfofo ebetimi adan wo kwae anɛ saa nso a w'ani no ebetimi adum anaasɛ afira koraa eno akire no obu ho aya na se de entintan pa esensan sanani ne eso no asa de entintan se sanani ne eso no mesrawo fa number no ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa eno akire no obu ho a kompo ehye ne minimu mesrawo se utie mi na se kompo ehye o minimu a last week ne me ba ye ne me kan se kompo ne se o minimu na se woni sika enha ho kra eno an se o de obeba ha oba na obeka kire oba pa se kompo no doctor na ka se omibehu a mehwe achewa eno an se me ma nku ni bidi asra so na akọ eno nti e bia wo kompo na ha wo no doctor se for se brane mfa se kai enka woni sika wo de bra Akoma FM ha se na wo de memfa duro no enchew na wotwe mienu achi sa bra betena afidie su na yan hwe se kompo no eduro na me de che wo na ma anye wo kapre no ewo ho anase ni ho wo hawo ni bi wo ho a wo ya na hu hia se ye be kasa ho eno nti na me se o de wo ni sika na se kompo ni bi hye wo minimu a bra Akoma FM ha se na wo de ye nyina betena ha na yemfa camera ni nsus na ahwefo ne atiefo nsu hunu se de ye ka na eye no kore wo betena ase ne twa ama mansa nyina ahwe na me de aduro no ama me de aduro ne ma wo a na se aduro ne sa na wasa aba betena so ne nyina ya hwe se kompon ewo ho ana se eni ho se wo hwe na se bia won kan okwa wa na se wuntimi made a fa me number ne frɛ ne bra ana wo fele se wo beba ha se eni dia na wa fa me number na framba na man de magiuska
So oba maso ye ho ne de a magi uska. What you say? Me pese nipa hunu say aduro ni wo ho. What you say? Me pese Ghana fo hunu di wo mi mu. Aha, enu say utie me na so uniska de a oba ha me hwa acho. Me nyu peso a. Na say wo fere say obeba ha mama fo hunu de a eno ne de oba maso eni ne me fa ncho. Na de tie say kon na say kompo no kra no wo na no manfo ahunu nada. O mahunu intidi enti na wo ma na yemfa yentwa na what ya say na yenhwe wo na ho nto eno achi nse utie me na say fibroid eda wo yem kompo kura e ko na fibroid eda wo yem asma how odofo fa me number ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa me pa cha me number no so fra na say yemfa once Akoma FM no emanfo tie emanfo hwe line e busy akoso wangasa line e busy dada aha enti say nansa kura na ade be fra emoa ba mu ngasa ya azan line de kosoa ne frɛ say aha ye be fa say na wotwe kura na ade odi benyame a kosoa ne frɛ enyai efrɛ me number no 0594 87 39 69 0594 87 39 69 bia wutie mi stroke ed what to form team oje wo ho a enye obi wo ho stroke no gise obo diaper ansa na otimi anante obi wo ho stroke no amasa bi Mr. Mekana no achia ama wontimi nya ne ho hwe chese ontimi mpie kura e kama koma we ndi kama koma se menhwe nche e kama koma da metana ha e be kama koma no so mehwe enipa mienu e na achi mehwe oba ba akon oba be ma ba akon na ma make sure say wo mu nso fie ko wo manim a omuniska enu nti se wutie me na se de menya mehwe no ne nche se wutie me na se stroke ni bi de wato fom team oje ho enye manfo atwa wa be a fa me number na frɛ ne bra na awurade mfa me so mo o me here Maa clinic ya so ye no Accra ye wo awudome runabout Kumase nso so no ye wo ebuakwa sepase ene ye wo me pa cho Accra no ye masa o ba ye buki ansane aba ye buki ansane aba me pa cho mo a last week mo ba ye no a mo mu ki esama mo ba afie no mo fa nche me betena afidie so no me ka se ye mu ki na se wo ba me sa mo tu ka akọ me sero de maka no sa na wasa me de ye adwuma na boa musika no ho hia na yanso so wasa menum asem no so no me de ye adwuma endi sa wo ba Accra na wa frɛ no mabukiu ansa na watimi aba sa yanso so no se Kumase ha se ne de da bia wutimi ba afei so se wo pe eba e de ato na so a wo pe eba e de ato na so a wo ba awurade e be fa me so aboa eno akire no obu ho a wede ne na si fom a na ne na ho hyehye no obu ho a wotia fom a na efom aye ne dofo se de wotia fufuo anase mattress so no me pacho sanse nchani we se no so onya pressure any diabetes a di stroke yade no eba me pacho pa tie nie obu ho a otia fom a na efom aye ne dofo se de wotia fufuo anase mattress eso no sa de ne di stroke ba ene obi nso so ho a ne na ho hyehye ndi se de odi ointment ano ehye afa ne na ho no ne nyina nso so di stroke eba eno achi ne wa wo ba Akran entimi nante me pacho tie nie wa wo ba Akran ontimi enante wo pressure ne bi wo diabetes ni ebi obi kura wo ho nso so a me pacho tie nie obu ho a otwa me pacho pa tie nie obu ho a otwa epilepsy na meka ho asem no bo modena ne fa me number no ne bra na awurade emfa me so emoa wo bo modena ne fa me number no ne bra na awurade emfa me so emoa wo bia yabo yade bi so ana yade bi how wo chiri me pacho tie nie na se wuntimi emma o me here Maa clinic me package aduro na me de aduro no abrɛw eni gisam ne se wo Ghana ha na se wo ba bi se hwi wo Cape wo takra de wuntimi ma me de aduro no bi bɛbrɛw na se me de aduro no nso brɛw a me ni kan nyi usika ansa medical de aduro na brɛw se wo nsa kan aduro ni wia na de misika abrɛ me na se wo amanone de a me pacho pati nie medical aji usika no ansa wo amanone a medical aji usika ansa na afa amanone fo no so a mo asan di sika aba mu no ni nyamaaye no me pacho mon kama koma ntomo yem ebeba dodo me pacho me number no 0550 57 75 and 0594 87 39 69 jiweni bim 0594 87 39 69 nyame nka mo pa nyame enka ho so aha Akoma
Ewurade Yesu ahumti o baby maami nyina edurin ene maami ye be frɛ na ba na ya baba be busa ne se mai we wo kofa o mu firi he we so kofa o mu firi he wo kofa o mu afiri he se nkora ne nyina wo be kire o mu dibre ene baby a o firi ofa o mu nyina firi baaye ena mefie dan maako 13 ho asi edu wo ba ma wo nua mo bi atena mu nti enti wo pese wo be kire wo maami asem siesie ekone ko sitire adre ade nkoa na wo gie we wo ti hwe wo si wo di ankene wo so nko wo baba beje efie 13 ne ko so abrabo no enye bona abrabo no enye bona nka mo nyina mo tie nka obi age ne de titim eti mesra bra fom ate bra fom ne jansa asem obi aka wontie no obi aka no asoe wo men no na wo de bibi foforo hyehye nsem ni mu no na mo ntina na asomdue nya da emra sese yaka wo mra sei aka wo na sei we wo be ma wo ya baba be ya asem da ho no anya bi akra no sasase nyo na atoye eya wo papa no ma me ne toye eti wo afie na ya wo dia na wo papa wu ye nso we wo papa wu ye wo ma me se ho nya ne makra no a wo mo na na tete wo ne nchen omo na tete wo papa nchen ena nye hwe kura no ma me ti ase se wo ma me wu ya efie no enya wo dia eya wo papa no ma me ena bo obra eti ke yo ma me dia eti obi pe ba bia da ne ma pe ba bia da nka se so munya ba bia da ya to eti jai se ena me nya ho chena ena me nya ho ade cheye ena me nya ho ena munya ne kwasi adai ade bra onu ntie be kwasi ada ye meye program no ewa ha eti yesra ma asomdue mra fie na didi ma wunua mu ni ani bi medase evangelist mame hana santi kasa bi ya twuma ofifi funania se karim baby a odi ni nuan me ko kina no ono ne ho nkyere no na nimu ngu ase we mu o mani mu ngu ase abrewa abrewa no mpeso mu gu nanim ase karim ye be serew oyo maami bi o maami a wanom ne nofo oso wanom nofo karim zo wanom nofo oso maami gani jani ti papa ma na milk ntina ntrimo ade no ntina karim ntrimo 87.9 wanom nofo ntina ntrimo ade se mama se ya maami no be gina baby se ya ka ngunu se woni ye papa hia ni ye ni o na ye we are nowhere to be found wo mu twe wo mpeno so mba ware so me de eno magudi akofa ya ba in between wuni anom ni abrantie no de si ntamo no a mo pese mo pa bibia ho ntoma ema wiase nyina hunu se we mu de mo maame kofa ni firi baabi by the same time o sa betena mo papa ho papa wi dia karim ye besrew menwu abrewa ni mo ase ansa no wawu 87.9 Kumasi ye besre karim maame nso wonja bibia to nche no se ono na asem ni nyina be gina no so on ne betimi a kire se dan no aya meme dia se kura no ki akọ mra ma wo karim kura nya wo dia eyo maame dia maame ne tia karim dia se o mra wo Ghana o maame ne dia emra wo Ghana o maame wo nwu ye woni na ni kuna bo bra to asase asi dan se wo ko fa papa ne wo hene se ye de no be ware no se ye mprancho no oni ni emra ne de ye enya wo wutiri mu po no ene wo kaka bensam ye de enti karim ye besrew wo twene kan ya beti sa wo betwene kan ya ye de mra ebeti maame ne ti ase wo nwu ye nko ade karim wuni ajapade ena pipa bere chesa wo papa ye will dan ma nja na wo sa wo fa ede boss na mo amia onu a wo bre ye sebi mpefo mani mo mpre duasa wo de na ya ase age ade mu oden na ena wo beyi na sinchai na wo karim come on karim brabio adwuma ben kwa na wo ya wunya be unu anu ma be kan o maame wo beba brabe kirem na wiase nyina nte na wiase nya wonya bebia no kura ne da but for now de karim ya ka kire unu ya japade ya wo maame na ne dia emra o Ghana ye do tim dia agene dia ma o maame no adidi wo koti so be wu maame das me da say happy birthday enkoma mi anka se be kuma
sister ba e friend no Abba White ai mi ankasa makuma no Abba White o she ho pa o abrochiri daddy o be kwai o hwe anti Africa kra he said the crying no wo nti wa ba nti said the o be kwai nti makuma Abba White inspector Ebenezer say to ne sister Penny no enra na na ye na wo pressure me refi refi akuma be refi akuma be zan me refi me dofo ba ko so de ade chi de na me ye ayo adwendwere dos adwuma no pressure ye time ya kwese ye bubu no tot sa nti wu ya hyesa na refi bia enu nti happy birthday koma makuma papa bi we nya akuma record ye kuma ka ye bombom we dia akuma soft things pa yes owo nua do nti me hu ne se makuma me hu ne se me nua pani sa na me friend sister me friend akuma ti nya me insha na onye okese na onsha wo ye from ade nyina happy birthday Abba White okay happy birthday biem me pacho enkoma adwoboni ti musari yi dida code de da before sa eni duma ye ntumi mie happy birthday enkoma eye oji musician oji oye musician na owo UK aha wotodwom eno nti UK eno oji ewo wa wo hwe ready no a wotumi se nti we every to the best ho happy birthday enko enfa emane ye be ma ye muso entem papa san say no me ensa pepepe na che say news no eba because commentaries edidi ho pa inti no esa na ye be ye no ye be kwa man so na asima kakra ye nfa di kwa man so na said ye ka di kwa no obi ho a na wo no so enimu obetumi achemu actually 0322498035 0322498035 and 0243114497 odini baby akasa free me kwa mini aba papa bi me kwa me wafa kwa ta papa mini aba masomo asantima ponko fi ase no tankoch mini aba ma me ma no abedwafo nyira moni adwuma mini aba me boni tel Nigeria ne brofin ma me nche omo pa mini aba ye nua be ma no mesre no papa be bia wo bia no wo mra me ka mo ho na be bia no kreda no ye fa to sebi wo ma me a wo gi na japade afini nsem sebi wo ma me no wote ase wo wuye ene nua no nso be bro ho adampo makuma ku 30 die abrante wo kontimi nyem wo so ntesere be bia wo bia wo mra ne abedwafo metrase me da se me ni aba papa bi ame on sharp power fa kwata papa within baby akasa free Maa Akos papa bi. Original Niger papa bi. Oposi ni do to be si asunju enka evangelist. Ana obeka papa bi ani kala to so se bi bra. Ebam. O masomo kuchi. Fakwata mi chia papa afro me. Nti champion bro so me na gwachi. Oh me. No kwasem se enu go ha mo ya na mokuni. Na minim tu me bro asa bi abusu na tra ho abegu sampempe so se ya eni aba me. O na ebe se bi Sunday no senga momre dwom se bi atachecha ene bia mo be pon beba mum bia me dimi nkire because nsem na wokeka no menti ahie ejapade no se bi obi abewu agyawo ti me sra se ye ni abema omra fom pon mi hie fitiem na mo fa ye tue because ma me no sugu a se bi mpreda ye no kwa eduabo be da sipi papa some studying the capsules no kama also draw and into ni mobi also aid ni nya man ha some studying the capsules ne be na ononom na won pakro no ebeba beda wasepa ubenya bi ato ba bi eto nro bia 0240238310 na mama ma go so efi no home casket efie no ewo mesre wada de hie bia wu a da bia meka cho se wo de hye date ebi at 12 October the ye ene da wo hye date ne pe asande aka nyina no fa adwuma no ema goso obeye wa ye ne kama ma enum nyima bem asafo ben labor one koko board dan no ene de hwe ne mo ya bisankala to be kire ho 0243737457 0243737457 we dey ne ba bia aka sa free hello we dey ne ba bia aka sa free Pato me kasosi sape makra. Yo mami yetio. Pato Maa Akos, good afternoon. Mami pacho kasa mami na ayifo oba. Pato, yempese ni kanise. Kaka
Kakam better mechanic semester ya papa ne say Japadia no ni ni anumunche. Na sabi. We are seeing ya my young fan ko si. Yan fan ko si baby a dwom. Odi ni baby akasa free. Hello, Marcus. Yes. Captain Bangoni. Mama pass on where? Ya mi ado papa yanko. Nipa a wetra ho kasa ye no na tra pesa di mala. Ni no papa no ni mo mu nyina. Akwa bi so bi baby Marcus. Papa no mo ti na ososu. Eba mi fi e wo de tam so ho. Nso no so o mo kasa o so ma ye no kure. O mu nyina ja no. Obi ante me nsai. O popia ye no so ma ye. Eno, ni na nkupo ko tie. O na mo ye. Wọ́n ti wọ́n náà mo tẹ̀lé sẹ́yìn. Ọtí ti sẹ́yìn ọ̀dọ́ wọn ọ̀ wọ́n ti da sẹ́. Àwẹ̀ kọ̀ nàdí dà. Lọ́wọ́ dàdí ọkọ̀ dàdí ọ̀bẹ tí tọ̀tọ̀. Ní ni mo bá ẹnna ní baako náà ọtí mi sẹ́yìn sáré ọdún tuntun kwan ẹ̀ka papa ní nkwa. Ọdún wọ́n dín náà má ní hu kakra sábẹ̀ wọ́n sẹ́ jàpàdé kakra ẹ̀ ọ̀hún ní nkópọ̀ kẹ́kì àtúm. Nyàmí iṣẹ́ papa sí wa wọ́n yàn sẹ́ mẹ́ni ọkọ̀ yẹn. Diẹ twàtọ̀ nkura wọ́n náà twàtọ̀ náà fẹ́ yẹn fa news ní mìíràn. Ó ní bàbí akásá. Yẹ fẹ́ mi mẹ́gọ̀ mu kásẹ́ sí kàásùà. Mẹ́yẹ. Me pacho na pase me busa o say maame na papa na wawunu enye omunyi na omo tonyi na papa no aya ayo no kwa papa no enti sanka papa no omo papa no so ye japade bia anka sa be ma ba ku betimi akose me papa da se ubenya wase misana no bra ma me beba na ye betena se ato aso no sabre de ye the news na eto aso sanse commentary eni ade ewo ho eni ye sorry so na fe ye jai adwanem e de ama wonom